Afotuo no a mede ma wo no akɔsi sɛn? Ɛna naano yɛde kɔtoo nana no anim sɛ bridge no ɛha yɛ bɛyɛ 3 years ago, contractor yi bɛyɛ bridge yi, ɔmo ɔnfill. Nsuo tɔ biara na yɛalock, sukuufoɔ nkɔ because teacherfoɔ no ɔmo nyinaa wɔ Dumase, ɔmo ntumi mba. Wode wo moto fam a, na moto no asɛe. Sisei ɛyɛ yɛ haw paa, nti na ano yɛde kɔto ɔmo anim, ɛna ɔmo so ɔmo bɛdi ho dwuma, ɔmo bɛka ama yɛn. Nti nea ɛwɔ hɔ no, ɔmo nso de bɛka ama yɛn because makɔ MCE hɔ several times. Nti mode akɔto ɛyɛ Ɔdomase Number One Traditional Council manhema anim, right? Ah, ah. Nti mode kɔtoo n'anim sɛ ɔnyɛ dɛn? Ɔmfrɛ MP anaasɛ sesei no sɛ wɔn ntumi nyɛ a, wɔn nkata, wɔn mmoa mo na mo nka nnɛteɛ ngu bridge no so na momfa yɛ bankye ne yɛ bɔɔdeɛ no mmra. Mo kan ne sɛn? Ah, ayɛ bridge nnan sɛ ɔmo ntumi nyɛ kwan no yɛ a, but bridges no deɛ, sɛ nka ɔmo fill ma yɛn. Nti menim sɛ yɛde ato nananom anim a, ɔmo nso de ɔmo no tum a bi a ɛbɛyɛ yi ama yɛn. Nti sɛ no sɛ contractor no ntumi mmaa na sɛ ɛyɛ Ɔdomase Number One manhema ɛboa na sɛ ɛseɛ bi a wɔn ntumi yɛ sɛ mo ankasa mo bɛtumi apɛ anwea katakata so kakra na mo de cars no afa so aba hɔ. Oh, sɛnea ɛyɛ no deɛ, nana, yɛ yɛntumi nyɛ koraa because ɛhia nnɔteɛ paa. Bridge bɛyɛ four. Bridge four yi- Bridge ne soso o. Bridges no na ɛsɛ ɔmo fill na kaa ntumi mfa. Because mo ma ahoɔden ntumi nyɛ saa adwuma no o. Koraa koraa koraa, because kaa kaa trucks yi bɛyɛ 20 load koraa no, ɛnso. Ɛnso, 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 ɛnso. Ɛnso. Na Because, manya no ɛnyɛ nteɛ sɛ grader. Manya no nteɛ sɛ naano mokɔɔ hɔ no, Ɔdomase Number One Traditional Council manhema Nana Yɛ Adanse Pudu ɔtɔ so mmienu wato nkra frɛ Honourable MP sɛ ɔne ne wɔ nkɔmmɔ, ohia no wɔ n'ahemfie, but Honourable MP nso kɔ aburukyiri ɔkɔyɛ adwuma de ama ɔman Ghana. Nti manya no nteɛ sɛ mokɔɔ hɔ no, Nana Hema nso ato nsa frɛ MP sɛ ohia no wɔ n'ahemfie, sɛ ɔmfrɛ contractor no, sɛ contractor no ntumi a, ɔmmɛfill mo bridge no ɛma mo, na afei munya adagye mfa ne bankyere ne bɔɔdeɛ ne akuafoɔ mo mmra na ne ho ntɔ. Nti manya no nteɛ sɛ Nana Hema nso atu mo nkra no ho anammɔ wae. Nokorɛ. Saa da no mewɔ ahemfie hɔ bi. Aha, na wɔ ahemfie hɔ bi wɔ ho? Ah, na mewɔ hɔ bi. Mo wahu sɛ afutuo a yɛde maa mo na mokɔɔ nananom hɔ no, wɔn sɛ nkakra nkakra asɛm no yɛ aduru aban anim. Sɛ wɔn sɛ asɛm no kakra kakra, asɛm no ɛduru aban anim ara ne sa. Ee, me line ate akɔ hɔ. Ɔnabo ɛnte nkɔɛ, wote me nka? Aha. Wote me nka? Ah, mete wo nka. Enti sɛ kwan no te sɛn na ano a nsuo no tɔ yɛ twetwe kakra no, kwan no te sɛn? Ah, sisi a na nsuo agya kakra batɛ. Sɛ nsuo nyɛ tɔ di a, ɛsɛm paa. Sɛ wotumi fam ɛne moto akɔ, but sɛ nsuo tɔ a, wontumi nkɔ bio gye sɛ ayɛ dene. Na ano a nsuo ntɔ yi deɛ, ɛyɛ kakra. Nti na kyerɛ sɛ nsuo no nya tɔ ebi adwoɔ da a, ɛha ɛtɔ bi akwasie da a, Ɔkɔ nsuo no mu no na ɛtɔ saa no a, obi nkɔ, obi mma, madamfoɔ nkɔ, madamfoɔ mma, nɛɛsefoɔ nkɔ, nɛɛsefoɔ mma. Ah. Nɛɛsefoɔ, sɛ ɛtɔ saa a, ɔmo ntumi nkorɔ because wode wo moto fam koraa no a, moto no asɛe. Okay, Honourable Assembly Member, yɛda ase wae. Yo. Ɛtumi de ɔn ase. Abusua, sɛ wahunu afei san so join me wɔ Facebook bio. Aha nyɛ Sunyane wɛ, aha nyɛ Sunyane ayi o, aha yɛ Sunyane Municipal, aha yɛ Faakuro. Faakuro ɛwɔ Sunyane Municipal ha. Sɛ wokɔ wɔ wɔhyia a, woduru station hɔ a, wopae wo nsa nifa a, wɔwɔhyia no, woduru wɔwɔhyia a, woduru station hɔ a, wopae wo nsa nifa a, kuro bi ɛfrɛ wɔ Faakuro, ɛhɔ nie. Hwɛ adeɛ o, na ano a nsuo tɔɔyɛ no deɛ, na kuro no ayɛ ni sɛ wɔhono. Wo deɛ, join me wɔ Facebook. Wɔn kɔ deɛ, join ne wɔn hwɛ. Kɔ SOMPA, Sompa TV, ɛwɔ YouTube no so, na kɔ Facebook 98.9. Mese deɛ meka no, sɛ meboa a, ka kyerɛ me sɛ Nana Poku pie sei. Mese ɔboowa wode torɔ yɛ nkontompo nsɛnkyerɛni na ɛnte sei na sei na ɛteɛ. Na ɛnɛ no wɔma digitalise nsuo no, nti ɛnɛ ayɛ paperless, nti woduru hɔ atumi fa so yɔɔ na wokɔ. Frɛ me na ka kyerɛ me sɛ meboa. Hwɛ, nti mpɛ sɛ mebusa NPP ne NDC, mpɛ sɛ mebusa ɛyɛ mpanimfoɔ a ɛwɔ kurom ha sɛ December 7th, sɛ nsuo tɔ sei na sɛ nsuo wɔ eyiri sei a, mepɛ sɛ mebusa sɛ mobɛtumi de ballot boxes akorɔ so abɛsɛn deɛ ɛkɔ akɔsi ama faa kurofoɔ sɛ monto aba nyi MP, monto aba nyi president? NPP foɔ, mobɛkorɔ so nsuo yɛkɔ akɔyɛ campaign ana in your campaign time? NDC foɔ deɛ, menka mo asɛm because Nyame adom mo wɔ opposition, mo aso ɔden, nti menka mo asɛm. Na NPP foɔ na ɛwɔ power, nti musa NPP foɔ sɛ MCE a wɔte akonnwa so ne MP a wɔte akonnwa so sɛ eduru campaign time 2023 a ɛwɔ mi ne esi 2024 ne yɛn to aba na eduru campaign time, sɛ eduru sɛ mo kɔ mo house to house, room to room, ɛne town to town, ɛne village to villages, ɛne zone zone ne mo electoral hwan hwan, na sɛ nsuo paa wei atɔ ɛwɔ fa akura a, mpɛ sɛ mebusa mo sɛ enti mode mo Tundra no ɛne mo V8 no ɛne mo Mahindra no ɛne mo pickup no, mode bɛkorɔ so nsuo no akɔka kyerɛ fa akurofoɔ sɛ yɛakorɔ so nsuo no aba, nti monto aba ma yɛn? Saa bridge wei ɛfiri Honourable Kwasi Ɔpɔn aba bio pɛn so. Meboa? Honourable Kwasi Ɔpɔn aba bio of blessed memory ne pɛn so ɛna ada hɔ saa na papa yɛ wuo bɛpem ɛnnɛ a me no ɛkasa yi sɛ contractor no wɔ hio, contractor no wɔ hio. Ɛnso every then and then mokɔ hɔ ɛkɔkɔyɛ campaign, NPP ne NDC. Nti nsuo yɛ atɔ yi, mepatwɔ me se korɔ so na kɔkɔhwɛ. Serial callers, communicators, hwɛ, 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 wei ɛnyɛ abɛn adwuma anaa? Ɛnyɛ abɛn adwuma? Hwɛ sɛ wɔhono gye sɛ kasa kasa ne torɔ, kasa ne torɔ na Nana Poku piesie no tie no. Nana Poku na ɔrekɔdo na ɔde asɛn do. Mɛ sɛ tape record video fa send mo member of parliament sɛ miibusa ne sɛ 2023 2024 campaign time, asɛm bɛn na ɔkɔka kyerɛ fa akurofoɔ? Asɛm bɛn na ɔkɔka kyerɛ yɛmmirefoɔ? Asɛm bɛn na ɔka kyerɛ ɛyɛ nkuraasefoɔ no? Bɔhyɛ bɛn na ɔde hyɛɛ wɔn mo? Ɛnɛ yi mibusa mo sɛ mo member of parliament anaasɛ mo parliamentary candidate, sɛ nsuo tɔ campaign time sɛ yɛ a, mibusa sɛ ɔbɛtena nsuo no agya wɔn sɛ adrabafoɔ aka o, akuafoɔ nkɔ, akuafoɔ mma, anɛɛsefoɔ bi na gyinagyina hɔ no, ɔkɔ a ɛnyɛ yie. Atikyafoɔ, hwɛ, ɛsɛ atikyafoɔ gyinagyina hɔ, nkura te classroom ɛretwɛn. Atikyafoɔ gyina suo gya, anɛɛsefoɔ gyina suo gya, akuafoɔ gyina suo gya, atikyafoɔ gyina suo gya, taxi drivers gyina suo gya. But mepɛ sɛ mbusa sɛ enti Tundra bɛkorɔ so nsuo wɔ yɛ ana? Ɔn sɛ taxi ntumi nkorɔ so, taxi ntumi, wodi agorɔ bɛbɔ wɔ engine. Tundra bɛkorɔ so nsuo yɛ akɔyɛ campaign wɔ fa kuro adan na moyɛ saa? Mo ayɛ ne sɛ nkurasefoɔ, sɛbi sɛbi mpere sɛ moka sɛ gyimi na nkurasefoɔ agyimi, nti mobɛtwɛn ara ma ɛkɔm ade wɔn mo na moakɔ akɔkyekyɛ gari ne mo ne asikyerɛ. Ɛna afei mate kora sɛ afei baabi a wɔyɛ yɛ sɛ hehe yɛtua light bill nyina, yɛtua light bill wɔ hɔ na wɔn agye fufuo na wɔn wɔ wɔ bi aba a na wɔn aba maame ntɔn wɔn nsa no bi ma wo. Kyerɛ sɛ mofi sɛ Ghanafoɔ agyimi anaa moka sɛ nkurasefoɔ agyimi anaa Ghanafoɔ agyimi? You wait till sɛ election time bɛduru a yɛkɔ ahohiahia mu no, afei na mode matches, afei na mode kurokuro, afei na mode wellington boot, afei na mode sekan, afei na mode aburo, afei na mode sika na mode daadaa mo nso so. Sɛbi mprɛduasa, moka ho bi, mo nso moka ho bi. Adeɛ wobɛma kɔm ade mo ara, nti mo mma no yɛ mo a monkɔ school, posters nko ara na ɛbɛma mo nna atetare, posters ɛna ɔma mo mma atetare. Wo deɛ, Nyame yɛ adom a yɛbɛsi ayi mu yi no, wo deɛ wobɛhu deɛ ɛbɛsi wɔ kurom ha sei. Yɛmma ɔba no nkɔ school. Hɛ, MP bi wɔ hɔ a group bi di n'akyi, ɔma wo nkɔ school. Ɛnɛ polisifoɔ ne nursefoɔ ne immigrationfoɔ a yɛfa wɔn yi, ɔma yɛmfa wɔn. Wokɔ a kɔfa certificate berɛ a ɛna woanya E, ɛna woanya F. Time ɔdi w'akyi a ɔyɛ campaign ma woɔ no, did you request for campaign certificate? Did you request for campaign certificate? Ɛnɛ yi no, afei na woanya F no, ɛyi wammɔ E wei no, wampaase geography no, wampaase fabes no kɔɔ ha. Ɔde saa mampaase a ma ne sika nkɔtwerɛ remedial, ma no nkɔ ID college na nkɔtwerɛ once and for all. Sɛ wosan firi n'akyi a, ne ba nkɔtetare poster. Kyerɛ ma NPP, NDC MP a ne ba atare poster wɔ kurom ha da. Kyerɛ me, kyerɛ me. Sɛ maka kyerɛ mo sɛ gradually, gradually nipa adwene sesa, gradually nipa adwene sesa. Wɔn de si wɔ nkrankwanta. Wahu deɛ ɛkɔ so wɔ Dɔmaa Central. Ɛnna obi aso ayɛ hye sɛ matron kuro port no. Wodi list, wo seat no bɛhwere wo. Kɔdɔm ahenkuro no akɔkɔhwɛ. Party no mu akyɛ sɛ tu MP wɔ n'afa, DC wɔ n'afa, wei wɔ n'afa. Woba kurom ha, the same thing. Wahu 2020 deɛ ɛsi yɛ. Six seat na mu lose yɛ. Akakabensɛ ne dwɛɛ ɛne yɛ kasa a mu ntie ne ahemfo kasa tia ne yɛ ka mu mpɛ nhunu. Yɛkɔ nkura no ase dɛ bɛka kyerɛ mu a, nka saa research wei, mo research officer a wɔso wɔkita ne PhD no, ɔnkyɛn deɛ mede m'ani akɔ akɔhu a mede pictures, infographics, visuals, audio ɛde ka ho no, research bɛn na kyɛn sɛ yi sɛ nka bɛkɔ akɔhwɛ. Yɛkɔ nkran nkɔnta baa mi sɛ, "Ɛyɛ honourable deɛ ɛkɔ so o, gyae deɛ ne nwoma na onim akɔyɛ research." Nti research a mo ayɛ agu paper so a mama ake maake mo atepotepo no, ɛne wei a mama o, video, audio, sɛ nkurɔfoɔ wei haw ni, wɔn nso mo yɛ wei ma wɔn a wɔn bɛto aba na ma wɔn no, research bɛn na kyɛn saa? Hwɛ, aturonie baabi a ɔnabɔ regional minister firi no. Hwɛ, aturonie nie. Woduru aturonie akaka bi, wɔduru bridge no na wapae wo nsa benkum, kuro bi wɔ yɛfrɛ wɔn Wawasu. Wokɔ Wawasu a, yɛwɔ Framo ase, yɛwɔ kyɛ sɛ nkuro bɛyɛ sɛ nkonon, nkura nkumaa bɛyɛ sɛ nkonon. Hwɛ, enie hɔ na mekɔ no. Wowada wote computer ni na so yɛ research officer, wote computer anim sɛ woyɛ research officer na do they vote for NPP na watake yes. Are they ready to vote for the member of parliament? Yes. Na wa print na de akɔma honourable. Grounds yɛ woboa, grounds yɛ wonim sɛ ɔwɛn ne primaries pɛ wawie ntia. Hɛ, ɛbɛyɛ mu sɛ sini. Hɛ, 2020 deɛ no bi no, ɛbɛyɛ mu sɛ sini. Ghanafoɔ ɛsesa, Ghanafoɔ ɛɛdwene. Hwɛ, me na mekɔ hɔ no. Hwɛ adeɛ, mekɔ hɔ, mekɔ Wawasu, mekɔ Framo ase. Hwɛ o, mede moto ɔkyea me ne mo na etwa mfonyini no, ɛna me mekɔ. Meka sɛ manya kwan bi a mekɔ, mekɔ mahyɛ me fufuo kama, meba na me ho hyɛn sɛ ɛde ma no team wɔho. Afei Mr Brown, fa me kɔ ɛyɛ akura no ase hɔ, fa me kɔ, fa ɔhɔ dabi, fa me kɔ hɔ mɛta. Hwɛ, wɔho akura no ase nie o. Ade wei ma yi akyerɛ wei. Ɛ, I will continue, I will continue sɛ meyi akɔpem sɛ mpanyini bɛhunu sɛ nkurɔfoɔ a wɔn hɔ no wɔn ha no. Hwɛ, the whole Sunyane, wopɛ baabi a bɔɔdeɛ pa wɔn de ba Sunya nkurodua wɔ mu a, aturoniefo a wɔwɔ asu Framo ase, Wabiri ase ɛne nkuro atwa ho ahyia. Hwɛ bɔɔdeɛ esum hɔ, hwɛ bɔɔdeɛ kea wei no ɛkɔ aba bɛyɛ sɛ nan na ewie a na wɔn aforɔ tenatena so. Hwɛ, hwɛ, ma me video no tama na me ne nkuraasefo no nyinaa ahyia no, me ne dwam ɛfɛ ne sɛn bankye ne bɔɔdeɛfo no nyinaa ahyia. Ma me saa video no. Wo deɛ kɔ Facebook, ɛwɔ hɔ. Kɔ Facebook. Asɛm a meka no, meka na mama wo ɛyɛ audio, na mama wo video, na mama wo picture sɛ meboa a. Nti wontumi mfrɛ nka nkyerɛ me sɛ wɔanya digitalization o. Hɛ, wɔanya inflation o, wɔanya text messages o. Wei ɛyɛ the real state of Sunyane Bono Ahafo, the radio commander one. Wontumi nyim akyinye. Me se as at now, currently, Wawasu, woduru hɔ a, Framo ase, ɛma no loodu a na ɛma no kita aboɔ nti kɔbɛnkum kɔbɛnkum na ɔde boɔ ato hɔ. Wɔn mu wia na wɔn afra tena kan wei so na mu wia a, mosan so aba kuro no mu aba abɛyɛ campaign. Wofiri sɛ nkurasefoɔ agyimi wɔn. I'm telling you, gradually radio no nti wɔn sua adeɛ, wɔn hwɛ mo, wɔn ahu mo. First na na ɛte saa o, first na na ɛte saa na ebeduru baabi no, mobɛkɔ akura n'ase no, monkɔtoɔ biara wɔ hɔ. You won't meet anybody. Wahu, you won't meet anybody. Na nkakra nkakra nso ɔmo nyini. Wɔn de si wɔ nkrankwanta, wɔn de si wɔ nkrankwanta. Wofi sɛ ɔyɛ member of parliament a wawie, you can buy some of the delegates, but you can't buy the general voters. You can buy some of the delegates sɛ mo se yɛtotɔtotɔ totɔtotɔ mo no. N'ano baako yi a, Charles Opoku nyɛ saa. Charles Opoku ɔnoa n'ani ntom wɔ so a wɔn kyekyɛ envelopes, kyekyɛ envelopes, kyekyɛ envelopes. Nyam na meka yɛ Charles Opoku na kan n'ano ada aba a wɔn te wɔ Kumawu no. Ɔnoa n'ani ntom, NPP parliamentary candidate a wagyina for bɛyɛ two times n'anu ntom. Ɔse ne PA, ne special assistant, yɛ maa ne sika asɔfo nananom. Ɔna kan yɛ quote from him. What I say na gradually wɔn mo sesa. Hwɛ baabi a nipa da sani te. Afei maame nsuo no, maame adɔyɛfo nsuo no, ɛnna mekyerɛ wo, mekyerɛ wo deɛ ɛkɔ so. Kɔdɔm ahenkuro Aboabo, number one, number two, number three, number four, Kɔmanteware, kɔ Amasu, from Kyerɛmasu to Amasu kwan. NDC foɔ te akonnwa so na wɔn yɛ ɛna wɔn akaka bɛnsɛm de yɛ kan mu ntie no a Moyɛ saa na ɔmo to abatia mo, ɛna NPP nyansa dodoɔ partyfoɔ mo baeɛ. Yɛni sɛ mo ba abɛtoa so, mode contractor wei ne certificate nyɛ, mode krataasɛ ne book long saa ma nnɛ yi mfie 7 ɛna ɛreba yi bɛsim nnɛ. Aboabo number 1, number 2, number 3, number 4 kwan sɛ wodi agorɔ wobɛwu, sɛ wodi agorɔ a wobɛpɔn, sɛ wodi agorɔ a woba bɛsɛe. Wote dɔm akwan yɛ paa, but wokɔ nkura no ase bi a wɔn mo nyɛ hu. They have member of parliament. Go and see, go and see. Yɛnka obi asɛm, yɛnka wɔn dɛkyɛ, yɛnka wɔn dɛkyɛ wɔ kuro no mu. Ngyekyesoɔ fo ɛna mekyia honourable, ɛna mekyia honourable papapa. Incoming MP, ɛnyɛ show wei so o. Honourable a wayɛ adwuma papa, kɔ wɔn fie na kɔkɔhwɛ, kɔ wɔn fie na kɔhwɛ member of parliament for wɔn fie a ɔntwa two terms, ɔwɔ ne one term a afei na watwa 2 years ɛkɔ 3 years. Kɔ na kɔkɔhwɛ member of parliament. Mewie a meyi akyerɛw mimi no menni torɔ. NPP MP te sɛ wɔn fie MP, kɔ na kɔkɔhwɛ wɔn fie MP ne wɔn fie DCE, the same party, the same ideology, the same deɛbɛn deɛbɛn. Ɛdeɛ na ɛwɔ wɔn fie a wɔn fie develop sa sese asatena ɔmo ne bɛkasa yi? Wɔn fiefoɔ ɛbɛyɛ astroturf, wɔn fiefoɔ bɛnya astroturf. Nyɛ sɛ na mo ka no wɔn nyɛ astroturf wie a, can you imagine sɛ wokɔ wɔn fie a sese wɔn ba bɛyɛ canopy walk deɛ ɛwɔ Kintampɔ ne Kakum National Park no? Yɛbɛbi, yɛbɛyɛ bi wɔ asuhyiaeɛ. Wosu ahyiahyiaeɛ kuro no mu apa wɔn nsa benkum, wode abusa obiara sɛ hefa na ɛyɛ ɛyi ɛwɔ mfie assembly no ɛne MP no wɔn ba bɛyɛ canopy walk no. Canopy walk o, canopy walk na ebi wɔ Kakum National Park ɛne Kintampo Fula Waterfalls no, yɛbɛyɛ bi ɛwɔ hɔ aserve as tourist attraction to generate revenue. Member of parliament for wɔn fie, Honourable Paul Twum-Barima, adan na party baako, the same party, the same NPP MPs, adan na obi di na wɔn fie deɛ na wɔ wɔn fie apart from wɔn fie, wɔn fie rural bank deɛ na wɔ wɔn fie. Wɔn aka nkura na se nyina prapra baabi da kɔn ti hyɛ wɔn nyina nkura asefoɔ nko ara. Saa na meka sɛ obiara kɔ afuom kita na wireless na otie Sompa FM, nti wɔn IGF kura sa compared to Suani municipality. Na busa wɔn ho sɛ NPP foɔ bɛtena akonnwa so yi, monkyerɛ ma adeɛ baako pa bɛtum nto do nsa atene so. Fa mi kɔ wɔn fie, wɔn ahwɛ sɛ wɔbɛnya wɔn fie ayi ni bi ama mi a wɔn fie, wɔn health insurance, wɔn fie, wɔn police station, wɔn fie. Kɔhwɛ police station. Kuro te sɛ Fiapre, kuro te sɛ Fiapre, ɛwɔ yɛ yi ni so. Kuro te sɛ Fiapre, kuro te sɛ Fiapre, police station ni hɔ. Kuro te sɛ baako ni aba, police station ni hɔ. Kuro te sɛ ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ ne sɛn, ɛɛ ɛɛ Fiapre, police station. Nsuatrɛ, kɔhwɛ Nsuatrɛ n'ano ada yɛ kan ho asɛn na ɔmo akɔ penti Nsuatrɛ police station. Na kɔ Aboabo number 1, number 2, number 3, number 4, kɔhwɛ police station a wɔn fie MP wɔn asu de agu hɔ. Kɔ Kyerɛmaasu, kɔhwɛ Kyerɛmaasu police station, kɔhwɛ wɔn afoɔ police station, kɔhwɛ Sotia no police station, kɔhwɛ Dɔmakwam police station. Adan adan deɛ na ɛwɔ wɔn fie nko a wɔn fie MP no ɛwɔ Nkran a ɔkɔ na wakɔtwe aba, ɔkɔ na wakɔtwe aba, ɔkɔ na wakɔtwe aba. Yɛn nko ara yɛ deɛ yi, ɔnte ne nka mpo ɛwɔ radio so, ɔnte ne nka ɛwɔ TV so. Mmarahyɛ badwam ɔnkasa. Asɛm yi kɔ so a ɔsi mi mmua, asɛm yi kɔ a ɔsi mi mmua. Wokɔ Mɛkɔm kurom a nsuo tɔ a, Mɛkɔm area hɔ nyinara ne Coronation Park hɔ nyinaa yɛ ma ɔsi mi nkasa. New Dɔm akoto kurom mi nkasa. N'ano yɛ te ha yaa asɛm si yɛ ɛwɔ nyenya no Kasoa nyenya no ne mpatamu hɔ. MP sɔre gyina sɛyi ɔsi o mafrɛ minister for asomasi ɔnyɛ nɔmra mɛ yiyi nneɛma no quickly na afei wɔn yiyi nneɛma no. Asɛm si ɛwɔ kurom a mmara a wɔn di dwuma no sɛ know your constituents' problem so as to advocate for their needs in parliament. Yɛn kwan mmara hyɛ badwafoɔ yi, wonte wɔn nka. Wobɛte ne nka na ɛyɛ ayi ase ɔbaa no wakukuru n'ato so ɔhɛ no spectacles. Hwan na edi torɔ kyerɛ no? Atorɔfoɔ nko na atwa ne ho ahyia. Yɛn ka no korɛ nkyerɛ no. Wagada sika gu hɔ, ɔde wie ne primaries a ɔyɛ adoe kora yɛbɛto aba ama no because ha yɛ NPP stronghold. Ɔyɛ kwakuo kora yɛbɛto aba ama ha yɛ NPP stronghold. Ha agya kɔ ɛba, agya ba dakoro, agya kɔ a ɔmma. I'm telling you, ebi ade w'ani ato waduro bi so, wode w'ani ato sika bi so, wode w'ani ato nnaada bi so, wode w'ani ato sɔfo bi so, wode w'ani ato malam bi so sɛ ɔnya da bi a ha da koro pɛ yana yɛ kubu anda ne pɔm twa ne ti sɛ kwaman hene na waben rough. At long last you saw it. Berekum manhene Daasebere Dr Amankurade Awuo, consultant surgeon, Nana kɔ adurom. Nana baabi a wɔ bia, Nyankopɔn fa akra nsi yie. Waben sɛ gya ɛwɔ nwomasua mu ba. Nana kɔ adurom, ABTS CEO na wɔ sika kyɛn no. Na wɔ sika kyɛn no, wɔhyɛ fridge mu. Yɛkyɛ wɔ aman hene ɔmo gu fridge mu wɔ bonaafo a, wobɛkɔ w'akyi. Ɔda seɛ, na wodeɛ yɛ saa. Kyerɛ me adeɛ baako, munya wɔ mfie deɛ no bi. Na sɛ ma me nneɛma, ma me nneɛma, ma me nneɛma. Kɔ wɔn fie na kɔkɔhwɛ health insurance office a ɛsi wɔn fie. Na brɛ Sunyani kurodua wei mu sei, Sunyani kurodua wei mu, na kɔ circuit court akyire hɔ, assembly akyi hɔ, kɔhwɛ health insurance office a first na wɔn wɔ mu, ɛnɛ wɔn atu akɔ hehe. Go and look at them. Ɛdeɛ na wɔ wɔn fie nti wɔn fie mpi o develop saa to the extent sɛ seesei wokɔ a yɛba abɛnya 300 capacity bed ɛwɔ wɔn fie. Yɛbɛnya astroturf ɛwɔ wɔn fie. Yɛbɛnya overhead o sɛ deɛ bɛn deɛ bɛn canopy walk ɛwɔ wɔn fie. Na afei wɔn gradually wɔn fie bɛgye sunya animonyam. Wɔn fie bɛgye sunya animonyam. Sese akwan ahodoɔ aka wɔ dɔm wɔn yɛ ka wo pɛ regional capital ndɔm agye because yɛkita stadium mmienu. Yɛwɔ stadia. Hwɛ mu kuro obi a wakɔ premier na ano ada hwɛ hwɛ park a wɔbɛbɔ bɔɔl wɔ so ndɔm kɔ gyina park so na me wura aho ɛno wɔn nso wɔn yɛ super zonals common sound system po mu ntumi nhan bi common sound system ti sɛ dɔmaafoɔ ne ayi amasufoɔ na ɛbɛbɔ a na sports director gyina dɔmaa dɔmaa amasu dɔmaa amasu salvation. This colloquial tete kwaa style of leaders ɛna wɔn wɔ Bono region wei mu na wɔn bɔ bɔɔl ɛwɔ Coronation Park, Coronation Park na sound system kura bi nsi hɔ. Wata se yɛde wei bɔ bɔɔl, yɛde wei ɛbɔ bɔɔl. Kuro no a yɛte mu no, sports wa no, education no, akwan no. Hwɛ kuro te sɛ Sunyani kuro deɛ wei mu ayi traffic light asɛyaa ma municipal traffic light. Ɛnna woduru hɔ a gye sɛ wode wano ɛyɛ ayi, wode wano, wode wano saa. Municipal traffic light ɛnyɛ adwuma. Na ano ada na Nyame adom yɛka potholes a Nyame adom mutuatua potholes ne nkakra nkakra ɛma yɛn. Ɛno koraa ahea. Hwɛ Sunya kuro deɛ na hwɛ Nana Ahema anim hɔ ɛkɔ twene amanfo. Hwɛ, yɛka ho asɛm saa bɛpem ɛnnɛ. Yɛka ho asɛm saa bɛpem ɛnnɛ. Nana Ahema anim hɔ, Nana Ahema anim hɔ. Wote aseɛ? Hwɛ kuro te sɛ baako ni aba. Hwɛ kuro te sɛ Yahima, Kotokrom, New Dɔmaa. Saa kuro akɛseɛ wɔ nipa egu ɛboro 15 to 20,000, police station ni hɔ. Police station ni nti sɛ asɛm si wɔ Yahima, asɛm si wɔ Kotokrom, wode kɔ kyerɛ akwan no so hɔ a na asɛm si a gye sɛ wɔke saa nante saa fa criminal sɛ ɔde ne bɛnante o, sɛ ɔde bɛfa kaa ansa na wɔatwam abɛsena kɔ municipal. I mean, how? Kuro bɛɛ na ɛte mu no, kuro a nipa aburu 15,000 ɛwɔ mu no, police station nim. Kuro aburu 15,000, New Dɔmaa, Kotokrom, yɛ ahima akyi hɔ, police station ni saa area. Nti biribi si a, you walk almost bɛyɛ sɛ 15 miles from Yahima Kotokrom before you reach municipal police station. Saa ta na kurɔmfoɔ no koraa no wabrɛ wayɛ brɛ a kurɔmfoɔ kɔ mabrɛ kɔ. Look, deɛ na ɛsɛ ɛba saa kɔ Nsuatrɛ SDA school mu. Nsuatrɛ class 4, class 5, class 6 upper schoolfoɔ, atikyafoɔ nankasa na etuatua sika wɔn printing sika ɛna wɔn de bi yɛ school. Nsuatrɛ SDA, wosi mi boa a, kɔ Nsuatrɛ SDA. Wonim Nsuatrɛ SDA a, Nsuatrɛ SDA school no primary no ɛwɔ ɛyɛ baabi a wɔn health center bi a esi hɔ a wɔn kwan tantan. Hwɛhwɛhwɛ baabi a wosi baabi a wɔn ahemfie no wɔ Nsuatrɛ a wɔde kɔ health center na wɔn wɔ Nsuatrɛ ahemfie no, Nsuatrɛ ahemfie fɛɛfɛɛ no, ɛhɔ kwan no deɛ ɛyɛ kakra bi ketekete. Saa kwan no straight ɛde kɔ wɔn hospital hɔ no. Hwɛ saa kwan no asɛ sɛbe panyini a yɛde amanyɔ nsɛm ahyɛ ne nsɛm no asɛ ɔma kuro no mu, kuro no mu sum, kuro mu tantantantantantantantan. Eduru fie da na wɔn di fie de gya wɔ Nsuatrɛ a asɛ sɛbe mpere 30 asɛ mi kurom di abaa Nyame ama burofuo de ma hu ne ntam kwan. Ɛne mpo kwan tenten ayɛ kama na kwan so atutu tantan na kunkuro kunkuro posoposo na wabu runabout. Wobu runabout na sɛ wokɔ wɔn mo health center na meka na n'akyi ɛna Nsuatrɛ SDA school no ɛwɔ no. Ɛhɔ na me se atikyafoɔ na ɛwɔ hɔ naa na wɔn aboaboa sika no a wɔn esi classroom block ɛwɔ hɔ. Meanwhile, wokɔ Ayakoma so a, yɛsi dan si hɔ almost bɛyɛ sɛ 4 years ago. Dan ne si hɔ Ayakoma so. Maame kyerɛ Ayakoma so baabi a Sunyan man hene Nana Bosoma Asɔnkrawi ne Kyeame Kyeame Apia Kubi sɛ ɔyɛ Ayakoma so baabi a Kyeame Apia wɔ ne yɛ Ayakoma so. Good. Ayɛ akoma so baabi a Kyeame Apia Kubi ɛyɛ chɔba dɛdɛdɛdɛdɛ no. Baabi a rebels hwan hwan wɔtɔn mo ne adeade wɔ hɔ no. Mo saa school n'akyi. School bi wɔ hɔ. Woduru hɔ a kɔ hɔ na kɔkɔ hwɛ. Yɛsi dan de asi hɔ. Naano yɛkɔ hɔ. Yɛsi dan de asi hɔ. Yɛmmie ano. But if you go to nsuatrɛ hɔ a san so yɛ ayi eh, Sunyani West hɔ naa na akwaraa te dan mu naano a wɔyɛ nsɔhwɛ mekɔ tetɛ hɔ. Na akwaraa atwerɛ exams na nkwaraa mmiɛnsa na wɔn te ayi eh, eh, bench so. Maame nkɔ Gyato Nkwanta. Nana Kwasi Kuru yɛ Gyato Nkwanta hene anaa di kuro. Tie, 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 tie o. Tie. Efiri ha ɛkɔ ɛyɛ Gyato Nkwanta. Hwɛ Gyato Nkwanta wɔ baako ni aba. Nana Kwasi Kuru, Sompa FM ni maakye yɛn. Nana maakye o. Nana makye ɛ. Nana makye. Nana. Na Nana Kwasi wo ho yɛ deɛ. Nyame ne mu mpaebɔ me ho yɛ paa nyame ne mu mpaebɔ. Adeɛ kye yɛ yi wamanfo a wɔn ɛwɔ gyato nkwanta wɔn nyinaa ho te sɛn. Oh yɛ danketewa. Ɛwɔ nanketewa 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 nanketewa. Yo. Na nana wada Roma o. Wo na nanketewa kuro no nyinaa nananom de ahyɛ wo nsa sɛ di kuro anaasɛ hɔ hene. Sɛ wode w'ani bu a, nkuro a atwa mm. nanketewa ho ahyia yɛ dodoɔ bɛyɛ sɛn? Ɔda ama. Nkuro atwa nanketewa ho ahyia deɛ ɛkɔ bɛyɛ dunum. Wo sɛ? Ɛkɔ bɛyɛ dunum, 15. Nkuro nkumaa atwa nanketewa ho ahyia nkɔ bɛyɛ sɛ dunum. Ampa, saa. Nti na nase wode w'ani bu a, nkwadaa development ho asɛm na yɛka nti wei deɛ ɛyɛ a menka no amanyɔsɛm. Nkwadaa a mm. wɔn esua adeɛ nom nsuo ne nneɛma wode saa nkwadaa no nyinaa ne mpanimfoɔ ka ho a na nketewa mo yɛ bɛɛ bɛɛ sɛn. Na nketewa deɛ ebenya bɛɛ sɛ 5 5 1.5. 1.5 1.5 to bɛyɛ 2,000. Nipa nko ara. 2,000 saa. Mo. Nana wada Roma. Mo hɔ na yɛbaeɛ a sukuu bi wɔ a nkanea ni hɔ no. Ɛɛ nɔkorɛ. Nti hwan na tɔ generator no? Ɔdeɛ nana wo kɛ schools wɔ hɔ no yɛwɔ private schools bɛɛ mmiɛnsa. Okay. Na afei kɔ aban nso deɛ no baako. Mhm. Na aban deɛ no nea ɛteɛ ne sɛ nkɔda ɛwɔ no ɛkɔ bɛyɛ 600. Ayɛ sɛ kura nkɔda no abu yɛ so. Ɛfa kwan bi sɛ bɛyɛ yɛbɛsi dan baako ama wɔn. Aban deɛ no nkɔda ɛwɔ mu ɛkɔ bɛyɛ sɛ 600. Ah. Na wɔn school feeding wɔ hɔ. School ah, school feeding wɔ hɔ. Mo. Na nana school no deɛ wɔhe na na wɔn yi so generator no. Ɛyɛ aba abare deɛ no. Ɛhɔ na wɔn yi so generator na ɔsɔ ana ɛyɛ tototototo no. Ɛno deɛ generator no koraa sɛ ɛkɔ bɛyɛ fie mmienu ɛkyɛ sɛ awofo no sɛ wɔn atua sika sɛ sɛ ahokyere aba nti wɔn ntumi ntua sika bi nti generator no koraa sɛ esi hɔ. Nana adan na school no yi so generator. Ɛsɛ nea ɛbaa sɛ yehu sɛ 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 biribi ayɛ computer asɛm. Nti awofoɔ bɔɔ mmɔden anya kɔmputa ma nkwadaa no. Afei nea ɛkaeɛ ara ne sɛ ɛyɛ nkaneasɛm. Nkaneasɛm nso yɛtwee yɛ ara ne yɛnya bi. Nti awofoɔ no de too wɔn ho sɛ wɔbɛtɔ generator ama sukuu. Ahaa, nti awofoɔ no ankasa na modwene hunu sɛ ɛyɛ sɛ mopɛ generator because of ne kɔmputa ne light ɛni hɔ nti. Saa. Na nti sɛ na nketewa kuro deɛ no nyinaa no kanea ni hɔ. Kanea ni hɔ. Na na efiri na efiri na nketewa ɛba sunyan ɛyɛ nkwansini sɛn. Oh, ɛfiri bɛyɛ mefa sɛ kwansini bɛyɛ mmiɛnsa. Ah! Kwansini mmiɛnsa. Nana efiri efiri na nketewa ɛba sunyan kuro deɛ regional capital kwansini mmiɛnsa. Kwansini mmiɛnsa. Ɛna nkanea ni hɔ. Kanea ni hɔ. Nana nea nea awerɛho koraa ne sɛ nkanea no kwasi port tam yɛde twam kɔ wɔ suama ɛyɛ communal labour. Sɛ wɔn nsa ma ebi yɛ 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 ɔma ma yɛ. Na yɛ adeɛ bi ɛha yɛ paa. Na ɔno Kwasi Pɔn firi mu yi, nyame fa ne kra nsi yie. Akyɛ paa, ɛkɔ bɛyɛ sɛ mfie nwɔtwe a na ɛbɛn. Na na nti anamɔn bɛn na anamɔn bɛn na wo so a woyɛ ɔhene no, watu de afa ho wɔ assembly hɔ sɛ adɛn na yɛte ɛyɛ Nanketewa na yɛatwam kɔ nkanea no atwam kɔ kuro no de sɛn ɛɛ Wanwasia. Wanwasia. Nana, anammɔn bɛn na watu afa ho? Nana, meda ase. Anammɔn a atu deɛ, ɛdɔɔso bebree. Yɛne Nana Kyidɔnhene, ɔne hwɛ hɔ. Na yɛne nyinaa kɔ regional minister hɔ, yɛakɔ MCE hɔ. Na nea ɛte yɛn sɛ yɛkɔ regional minister hɔ, ɔhyɛ yɛ bɔ sɛ ɔbɛboa yɛ. Ampa, post baeɛ, post baeɛ, yɛhwɛ yɛ ara, nhoma no nka ho. Nti na yɛ adeɛ ha yɛ paa. Nti wo sɛ mokɔ hwan hɔ? Yɛkɔ regional minister hɔ. Deɛ ɔte so sɛsi yi. Deɛ ɔte so sɛsi yi. Honorable Justin Owusu Banahene. Saa, ɔhyɛ yɛ bɔ sɛ ɔbɛboa ampa, ɔde post no baeɛ. Nti yɛhwɛ yɛ na nhoma no mma. Nti yɛayɛ no sɛ yɛa yɛdi deɛ ho toɔ. Wowɔ sika a na agya wapɛ bi na watea no. Ah, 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 ah. Nana, awerɛho o, awerɛho paa, yɛdi ho yaw papapapa. Nana, na MC yɛ ɔte akonnwa so waba hɔ, ɔbɛtena so waba hɔ? Ɔmma hɔ, ɔnsii hɔ koraa, ɔnsii hɔ. Nana, ɔka sɛ waba hɔ na ɔboa, ɔnsii hɔ, ɔtwam kɔ hɔ ɔsi ɛda bi a ɔnsii hɔ koraa ni hɔ, obi sɛ yɛahia asɛm. Ah, Nana, wote akonnwa kɛseɛ so o. Honorable MC, Honorable MC bɛtena akonnwa so no. Ansu Kumi, ɔnsii ayi, yɛfrɛ no sɛn? Ansu Kumi. Ɔnsii kuro no mu da. Ɔnsi ame akyerɛ mɛ deɛ koraa duru ayɛ kasa ɔne yɛ wɔ ama nso odu ɔnhwɛ kuro no koraa mu ame akyerɛ mɛ. Nana, na mo nto aba anaa? Yɛto aba. Nana, yɛto aba. Ɛna MP duru hɔ a nti na yɛto yɛto aba wie yɛ Honorable MP waba hɔ. Ɔnsi, Nana, ɔnsi hɔ. Yɛ yɛnim ara ne sɛ sɛ ma ɔbɛpere first no ɔne James Mensah na ɔba a ɔbɛda baeɛ yɛ ntoma ɛfiri hɔ no ɔnsii hɔ, ɔtwam hɔ koraa na wakata n'ani. Ah, nti yɛto aba 2020 wie no, Honorable Kwasi Ameyaw akyerɛ me member of parliament ɔnsii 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 na nketewa. Nana, gye me di, meka kyerɛ sɛ ɔnsii hɔ koraa na wɔbɛhu sɛ yɛ ho te sɛ ɔnsii hɔ. Ameyaw kyerɛ me mmerɛ meka. Nana, nka me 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 nyi w'akyinnye na deɛ nti ama me sɛ sɛ because sɛ waba hɔ a wontumi mma nanketewa bere a womma nanketewa ahemfie. Saa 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 ne kwan so a. Ɛna nipa bɛyɛ sɛ 2000 a mowɔ hɔ no, honourable member of parliament duru hɔ a hwim, MC duru hɔ a hwim. Hwim. MC yɛ ba onsii hɔ koraa mbisaa hwee. MC na honourable MC kunu onsii hɔ koraa, onim deɛ nanketewa kuro no koraa da. Aka mpɛ sɛ wahu mpanyinfoɔ awu. Nana, da mebaa hɔ no na nsuo bi da aseɛ hɔ, mo de me kɔɔ hɔ. Ayi carpentry shop hɔ no. Ɛna mekɔhwɛ nsuo bi a wɔn se mo ka kyerɛ me sɛ Honourable Ama Kumi Richardson, former regional minister, etuiɛ. Saa nsuo no ɛda so ɛda ɛda saa nsuo no da so wɔ hɔ. Oh, Honourable ade Kum Richardson deɛ wantu nsuo ama yɛ o, wantu nsuo ama yɛ. Hwan na etu saa nsuo no? Baako, ɛno koraa NGO bi no bɛtum ayɛ. Na nketewa nsuo yɛ baako pɛ. Ah. Adeɛ akyi na nkwadaa bɛkɔ sukuu koraa yɛ den ma wɔn no. Ah, Nana, na nketewa kuro deɛ no nyinaa woka nkuro bɛyɛ sɛ 15, mu nsuo yɛ baako pɛ. Borehole baako pɛ, ɛno koraa etum ayɛ kɔ bɛyɛ sɛ 15 years ni. NGO bi no bɛtum ayɛ. Ah, ɛnna wɔ soro hɔ no. Ah, mpatsɔ ɛno. Na deɛ wɔatu no wɔ aseɛ hɔ no ɛ? Aseɛ hɔ no deɛ, ɛno NGO foforɔ bi no bɛtu yɛ, but amma. Nsuo no amma koraa. Na kyɛ sɛ, na kyɛ sɛ apart from pipe no ase bɛyɛ 15 years no, aban a ɔte aso ne aban a wɔatwa no biara no, nsuo ho asɛm da ɔnyɛ hwee maa mo. Nana, me na meka kyerɛ, obi ntwa torɔ. Nti sɛ nsuo no sɛe a, deɛ ɛwɔ aseɛ hɔ no a ɛwɔ fam hɔ, ɛna mokɔsa nom? Ɛno ara ne yɛsa nom. Agya, ɛno ara ne yɛsa nom, yɛbɛyɛ no dɛn? Na Nana, nti ɛneɛ sɛ woda a wo nna, ɛna wo nkurɔfoɔ de haw bɛku wo o. Nana, na ɛneɛ bɛyɛ no dɛn? Matu ho anammɔn saa, afei da koraa menhu neɛ menka. Ɔno nso ahu sɛ mayɛ bi. Me kuromfoɔ no ahu sɛ mayɛ bi. Nti Nana, Nana nti mo charge mo phone wɔn? Phone no yɛ charge a, gye sɛ yɛde ba baako ni aba. Awurade Nyankopɔn no. Yɛ ba baako ni aba. Efiri na nketewa. Ɛna koraa ne sɛ, the Rainbow Star School wɔ hɔ. The Global Schools wɔ hɔ. Private schools bɛyɛ mmienu ka ho. Yɛn ne nyinaa yɛnya nkanea. Yɛakaakaakaakaa ɔmo mfi yɛ. Na yɛ sɛ three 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 private schools ɛwɔ Nanketewa. Mɛra meka kyerɛ Nana. Ba wɔn ni nkanea. Wɔn ni nkanea. Ne nti Nana, mahu sɛ wɔn a ɛyɛ aban adwuma ne wɔn a ɛnyɛ aban adwuma asɛ yɛasisisi adan akɛseɛ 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 wɔ Nanketewa. Nti saa adan no nyinaa nkanea nim. Nkanea o, na nea ɛteɛ ne sɛ, afei na merema ma ɔda sɛ sɛdeɛ ɛteɛ yɛde yɛn ani to aba so ɛbɛha yɛn. Mo. Nti sɛ nnipa bɛyɛ mmienu mmiɛnsa, mobɛtumi a, na moaka abom na moatwe. Saa ne yɛayɛ no kakrakra. Nti wadaworoma woa na wama ɔda sɛ sɛ nnipa no bɛtumi deɛ a montwe. Ɛɛ, ɛntwe. Yii, Nana Kwasi Kuru Nyame anim ni, ɛneɛ wo brɛ o. Nana brɛ deɛ mebrɛ. Wobisa me nkurɔfoɔ a mebrɛ kyerɛ sɛ. But wankasa so o fight wayi nso. n'ani koraa afi yɛ so wayi n'ani afi yɛ so koraa. Ame Ah. akyerɛ me deɛ bɛka sɛ ɔne yɛ wɔ asɛm. Mo Ɔnsi mo hɔ koraa. mo mo Ɔpa nto wɔ mo ɛne ne fake fake. monto aba ma NPP anaa? Yɛto aba nana ɛbɛyɛ ndɛ agya. Yɛtumi wɔ hɔ akyinnye ni hɔ. Ɛna member of parliament duru hɔ ahwim, ɛna MC duru hɔ ahwim. Ɔnsi ɔpa a mewɔ mini ɔni. Na sɛ yɛn nyinaa yɛnhyia na menka nokorɛ wɔ mu kyerɛ no. Sɛ honorable MC bɛtena akonnwa so no. Bɛka sɛ ɔne yɛ wɔ ɛyɛ aka. Na wankasa so wahɛ da apɛ no, wahɛ da apɛ honorable Kwasi Ami akyerɛ me sɛ. Oh, yɛakɔ de nnɛ bɛba ɛbɛba mu nya abotan ɛbɛba ɔbɛba batɔ ɔno abɛba hɔ deɛ nsi hɔ. Na ayi mo yare a mo ba hospital wɔ yi. Ɛbɛ fi hɔ dɛ. CHPS compound so ni hɔ. CHPS compound ni hɔ. Na ne awerɛho koraa ne sɛ na wotie. Metie, Nana. Koko hyɛ bi wɔ hɔ. Ɛsɛ sɛ ɔno gya koko ne to. Ɛ deɛ wɔ kwan no ho wɔ no. Ɛhɛn, ɔno ma yɛ nurse baako koraa mɛtena sɛ bi a in case sɛ asɛm bi ba saa a yɛbɛkɔ akɔyi naka wɔtietie atu hɔ no mu atu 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 atu. Koko hyɛ no si hɔ kwa a yɛnyɛ fii. Nti wo as di kuro deɛ nka waka kyerɛ aban sɛ nka ɔma mo nurse baako mmienu agya nka yɛwe nkwadaa anaasɛ obi yare a yɛmfa no. Wo deɛ watu ho ana mo aprepare baabi ama aban no, but aban no so wɔ mfiw. Saa. Eh, Na Nana- ani gye sɛ baako ne sɛ wotie. Sukuu no yɛahu sɛ nkwadaa no dɔɔso. Afei nso firi na nketewa kɔ sunyane kɔ aware. Kyerɛ sɛ yɛayɛ yɛapɛ nurse bi ama ɔnom a in case sɛ asɛm bi ba a bɛhwɛ nkwadaa no. Ɛndeɛ awofo no ano tua ne ka. Ah, mo ankasa moapɛ nurse ni de ama ɛyɛ school no? Sukuufoɔ no. Sɛ in case akwadaa no bi yare ne ho dodo no anaasɛ ne ho yɛ hye a na nurse ni no na hɔ na de nurse ni no maa mo? Ɛyɛ NGO bi ne bɛkyii da no maayɛ. Na ɛyɛ sɛ awofo no yɛmpɛ nurse a wɔbɛhwɛ wɔn no. Nti bosome biara awofo no tua ne ka. Na nurse ni no ɔyɛ aban nurse ni anaasɛ mo ankasa mo nurse? Aban nurse ni a wakɔ retire. Aha, ɔyɛ retired nurse. Ah, saa. Awurade nya na sɛ nana nti kuro na mo tim no na kyɛ sɛ mo kuro na mo ti no mo ne hwee o. Yɛni hwee, abare mmaa yɛ hwee sei. Abare mmaa yɛ hwee hwee. Kanea deɛ koraa na awerɛho. Kanea firi atwa mu adu yɛ osia osia. Sabo bɛsan yɛ keka ho. Na just 3 months no. Na kaakaaka ɔmo mfi yɛ. Ɛyɛ kyirimogyafoɔ nyinaa yɛbɛnya nkanea o. Wo sɛ Ayi ɛ ɛ kyirimogya nyinaa bɛnya nkanea gya mo o. Ɛɛ, ɛnna ɛnna ɛbɛyɛ dɛ ɛdɛ nti ne abare nfi amanfoɔ. Deɛ ɔbɛka ne yɛ tie. Sompa FM. Na mo wɔ amansan agyananbea? Amansan gya ne abeɛ deɛ ayɛ sɛ biara ntumi wɔ ne fie ayɛ Ah. adeɛ yi abɛɛfo deɛ no bi. Nti wokɔdi afie a watu bi wɔ ne fie. Nti deɛ ɔni bi wɔ ne fie no na ɔhɔhoɔ ba na ebi a na sɛ ɛnde ebi a Ɛne nwuram. ɔhɔhoɔ ba na ɔsrɛ no a sɛ agya ɛno deɛ ɛyɛ adeɛ a ɔsrɛ wontumi nka sɛ ɔde bɛbɔ no tiri ɔde yɛma no kwan. Ei ei, efiri na nketewa ɛba. Nketewafoɔ deɛ nana yɛasɛm awerɛho o, yɛasɛm awerɛho kyerɛ sɛ bɛkasa Ghana no yɛnka ho biribiara ni hɔ a yɛnsa ɛ DC bi no bɛba a ɔmma hɔ, MP mma hɔ, nti sɛ yɛaka nsensɛnmu yɛhu ne yɛyɛ. Na wɔn atwam akɔ wawasia. Ɛɛ. Na wɔn akɔyɛ campaign. Saa. Nti na afei wo na woyɛ kuro ne wura, nti afei mo twɛn sɛ amanyɔfoɔ bɛba hɔ abɛbɔ kyenku na mo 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 tie wɔn asɛ na mo ato aba anaa? Nana wadaworo ma ɛno deɛ yɛbi ata so paa sɛ amanyɔni bi a ɔbɛba hɔ biara no sɛ ɔbɛba abɛsi no so wobaa mɛka kyerɛ bi ne mu ma ka kyerɛ amanfoɔ sɛ biara nkɔ baabi a wopɛ. Bia nkɔ n'afuom. Na sɛ ɔbɛkasa atia akyerɛ nkonnwa a ɔkasa akyerɛ wo. That's all. Na adeɛ wei de sɛ nka wotumi yɛ a nka da no mɛba abɛgyina Oh. hɔ na afei nka ma video sɛ nka wobɛhwɛ no bi a NDC parliamentary candidate anaasɛ ayi MP ɔte akonnwa so na waba na wabɔ dwa kɛseɛ na wama mo date. Na wonim deɛ ɛyɛ me ya, Nana, sɛ wɔn ba a, na wɔn de generator asi wɔn kaa no mu, na wɔn Oh. akɔnɛte nkanea sɛ yɛ nwummerɛ a, na wɔn akɔnɛte nkanea, nti wɔn wie na wɔn atutu kɔ. Wɔn ba a, wɔn nsuo no a mono no wɔ aseɛ hɔ no, wɔn nnum bio, wɔn kita bottle water. Saa saa Nsukɔm saa. de no a, na wɔn de abrɛ, na wɔn de handkerchief akyekyere ho, na ɔno ɛrenom. Owie a na wagya mo hɔ. Nti ka Nana, wei deɛ, nka da koro ɔbɛbɔ dwa kɛseɛ saa bɛwie no. Na Nana Mobɛte sɛ wonim nka biribi? ɔreba no, hwete hwete, ha Nana metie. Nana wonim biribi? Daabi Nana. Nea ɛteɛ ne sɛ, wɔn anya adwene bi sɛ sɛbi wɔn a wɔn nyinaa yɛ northerners. Northerners nso wɔn nyinaa NDC foɔ. Nti ɛde ahɛba gye sɛ once a ɔyɛ NDC zone no deɛ, ɔsi Kwame Yadeɛ ɔkyerɛ kɔkɔkɔkɔ. Nti wɔn wɔ deɛ obi bɛsɛ perception ne sɛ wɔn a ɛwɔ nanketewa area hɔ no nyinaa no no sremfoɔ no dɔɔso kyɛn mo akamfoɔ no, nti wɔn wɔ adwene sɛ wɔn nyinaa yɛ NDC foɔ, ɛna woyɛ den wɔn nto aba ama MPP, nti mebɛtwe mebɛtwe nkani ama wayɛ dɛn. Afei na mate asɛm no ase. Yɛka nyinaa no no yɛka yɛkyerɛ no baabi a mekɔ akɔyima no, yɛka bebrebe nyinaa. Anka ɛbɛyɛ ya sɛ ha ne Sudan na nketewa nya nkanea. Awerɛhosɛm bɛyɛ ne kyerɛ Na wei. sɛ woyɛ good politician koraa a, sɛ woahunu sɛ saa area ha sei wɔn yɛ NDC foɔ na apɛ sɛ convince wɔn a, nka wotwe nneɛma kɔtwe nneɛma kɔtwe nneɛma kɔ no, ɛtumi ɛtumi twe nkurɔfoɔ binom koraa sɛ ah, ebi NPP foɔ baa yei, yɛ koraa yɛyɛ NDC foɔ no, NDC baa no wɔn antumi anyɛ hwee ama yɛ, bɛn NPP foɔ ba wɔn ama yɛ nsuo, wɔn ama yɛ nkanea, wɔn ama yɛ wei a, anyɛ hwee, nnipa du sesa wɔn adwene, obiara wɔ mma mako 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 a, sɛ wokɔ ano no o. Saa. Ah, Nana mo asɛm yɛ awerɛho paa o. Nana awerɛho. Wa na sɛ metwa mu kɔ kurosua na boa kurosua na matu hɔ nyinaa nkanea hɔ. Bɔne bɛn na na nketewafoɔ yɛayɛ? Bɔne bɛn yɛayɛ? Ɛkyɛ sɛ nkanea Ah, no deɛ. because nano nana metwam kɔ kurosua number 2. Ah. Akura me se apaa so akyirikyirikyirikyiri. Eh. Na wɔn anya nkanea na efiri na nketewa ba regional capital ha kwansini mmiɛnsa mu ni nkanea deɛ a. Nana bɛ charge phone mu, wobɛ charge phone agye sɛ ɔkɔ baako ni aba. Awɛ wo sɛ bɛn sɛ o. Nti no na kyɛ sɛ ayi ɛ ɛ ti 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 wobɛhwɛ TV a gye sɛ ɔba baako ni aba. TV deɛ koraa deɛ ɔbɔ ɔbɔ. Awurade Nyankopɔn. Ɛndeɛ nya bi koraa nhwɛ. Na sɛ wobɛhu ga wobɛhu Ghana mampanyin a gye sɛ bi a moba baako ni aba na obi yi ne TV wɔ kwan ho a. Saa saa. Na sɛ ayi monwe monwe ase o. Dabi dabi dabi. Monwe as nnam ɛhyɛ firigye bi ni hɔ. Dabi. Awurade Nyankopɔn. Sɛ awerɛhosɛm koraa sɛ kɔmputa na ɛtɔ ma nkɔla yi, ɛsiane sɛ generator no asɛe nti, kɔmputa no nyinaa gu hɔ kwa. Ɔfo nso hyɛre hyɛ mu, ɔhonam mu ayɛ den, sika nni hɔ. Dabi. Mfasoɔ bɛn na wɔ so? But moyɛ moyɛ nkɔla no so yɛ ICT. Wose? Nkɔla no yɛ kɔmputa, wɔn yɛ kɔmputa wɔn twerɛ ho exams. Ah, ɔno yɛ kɔmputa ɔba sɛ sɛ ɛsiane sɛ generator no nyɛ adwuma, teachers nso nhu nea ɔno bɛyɛ. But nana woyɛ da BC na ɔmbɛtwerɛ ɔmbɛtwerɛ kɔmputa o. Ɛɛ sɛ nea ɔno bɛkyerɛ nana sɛ nea yɛ adeɛ da hɔ. Awurade Nyankopɔn. Ɛɛ na nketewa deɛ yɛn amane o. Nti akora no akora wei ɛkɔtwerɛ BEC kɔmputa na yɛfrɛ no ICT na kyɛ sɛ ɔne ɔne ɔno a ɔnsua but ɔkɔduru classroom hɔ a ɔbɛtwerɛ ho nsɔhwɛ. Afei na ɔbɛtwerɛ. Afei na ɔbɛtwerɛ. Sɛ sɛ na na nketewafoɔ deɛ ɔno deɛ apeta nkuruwa mu paa, yɛ tan na ɔno tan yɛ, ɔno tan yɛ paa because MC mma hɔ, MP mma hɔ, na tia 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 sɛ na ɛka Ghana ho, Ah. na nketewafoɔ ɛka Ghana ho Ah. nana, Ah. eh, MC mma hɔ, MP mma hɔ, na ɛne sɛ, eh, nana. Wokɔ hɔ so ɔse yɛbɛba. Na nketewa deɛ Gye sɛ Nyame ara na bɛka asɛm ama yɛ. Oh, Awurade na na wama me werɛ ahoa anɔpa yi papapapapa. Nana, ɛnyɛ asɛm ketewa. Me na ɔmanfoɔ yi atu hɔ anammɔn saa na deɛ ɛteɛ ne sɛ regional minister ɔka sɛ ɔbɛpɛ post, ampa post no aba. Moma aka, yɛatwe atwe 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 ɛmma. Ne mama ɔda sɛ woa wɔ sika bi atumi twe. Nti regional minister na maa mo poll no wɔn? Ah, ɔne maa yɛ post, ɛndeɛ maame no yɛ adeɛ. Ayi Justin Owusu ba na hene. Wayi ama koraa, wayi ama. Aw. Ɔka ɔka sɛ ɔbɛpɛ post na ni bosom yɛ ba yɛ ampa. Aw. Na wɔma mo post wɔma mo ahoma yi. Ose. Nka wɔde post aba a wɔbusa no sɛ ne ho aka deɛ wɔ yi. Ɛno mmom ne ɛkɔ bisa no ɔnsɛ sɛ contract ɔne de ma contractor bi soft contract. Na contractor. Ɛnyɛ ayi ayi Pat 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 Hayford. Ah. Kɔntrata no kyerɛ sɛ nneɛma ne nsa nka ɛ, nti ɔnhu ne sika ɔde bɛyɛ. Dadadadada yɛbaa na nketewa bɛpem na kɔntrata no se ne nsa nka nneɛma no. Ose. Mese dadaada ɛbaa na nketewa bɛhwɛɛ yi a wokae kɔntrata no se ne nsa nka nneɛma no. Ne nsa nka ɛ, yɛafrɛ adeɛ yi ne kɔntrata no koraa de ma ɔkyerɛ sɛ ɛbɛba nnɛ, ɛbɛba kyena, ɛbɛba nnɛ, ɔde ka twam ɔda biara kɔ wɔ ahyia. Ɔde ka twam ɔda biara na namani kɔ wɔ ahyia. Nti wɔwɔ nneɛma Wɔwasua nneɛma no deɛ ne nsa aka but na nketewa deɛ deɛ ne nsa nka. Ɛɛ sɛ ɔmɛyɛ one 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 factory no ɔmɛyɛ no wɔ hɔ nti ɛno ara na ɔnom adwene wɔ so. Ah, Awurade Na sɛ na nketewa fo ɛyɛ mmɔbɔ aka nsiesie mu yɛntumi hu si yɛnkɔ Ghana o si yɛnkɔ Ivory Coast o ɛni yɛ ama ne hunu no no. Nti na na sɛ sɛ dɛ gye sɛ wo ne Nyame ara no bɛboa ɛ. Deɛ ɔyɛ a mennu abɔre mu. Ao, ao, Nana menhu deɛ menka mpo, woama me werɛ koraa ho. Ɛyɛ awerɛhosɛm o, ɛyɛ awerɛhosɛm. Na nketewa, wofiri ha kɔ su no, baako nya baako a, almost one mile, na nkanea nni hɔ. Ɛna ɛyɛ. Ah. Ɛɛ. Ɔno deɛ apeta nkuruwa nsaa kan yɛ sɛ nɔtrɛs no bɛto aba ama NDC nti. Ɔno wia koraa. Ano yɛ akyerɛ baabi akora akyiri yɛ kɔkɔkɔ. Mfiri hɔ da. Ah. Ɔpa a ɔnyina no. Ano yɛ akyerɛ me. Ɔkɔ ɔbɛyɛ 60 years. Sɛn sɛ wadu na nketewa kurom hɔ agyina hɔ pɛn. Waduru hɔ agyina hɔ pɛn. Nana. Ɔpa a mene face to face. Ne ne nyina nhyia. Na deɛ meka meboa a ɔnyim ano. Ɛna MC nso a yɛde kuro no ahyɛ wo nsa no. MC nso baa yɛ ɔnsii hɔ da. Ɔnaboa nsi kuro ɔnsii hɔ. Ɔtwam kɔ wansi a dago bɛsa ne kyiri bɔgya nyina ɔnsii hɔ. Na mekyerɛ sɛ yɛanya tan o. Na nketewafoɔ yɛanya tan. Anyame ara bɛka yɛ asɛm ama yɛ. Yɛanya tan. Kyɛ sɛ nsuo ni hɔ, nkanea ni hɔ. Na sɛ biribi akɔyɛ biribi akɔyɛ mo a awofoɔ no mo na mobɛtɔ mo computers mo na mobɛtɔ mo generator mo na mobɛtɔ biribi mo na makɔpɛ nurse ni na ba bɛtena hɔ. Saa na na menka ntia wa so sukuu yɛ baeɛ no nkwadaa fi sukuu no no na ohun bi koraa wobɛfɛre no wɔn nyinaa yɛ mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ koraa nkwadaa fi sukuu no. Na na wosɛ. Nti awofoɔ no agye ato wɔn sɛ sukuu no deɛ wɔn biara sɛ wɔbɛhwɛ sɛ sukuu no ɛbɛgyina. Nti sikayie deɛ woka sɛ ɔmu yɛ ɔmu yi. Bɛn nnɛ na asɛ mu ayɛ den. Asɛ abrabɔ no mu ayɛ den, ɛnyɛ saa? Ɛhɛ abrabɔ mu ayɛ den. Ahwɛ na sɛ deɛ ɛsi kɔ yi a, sika adidie kura yɛ den. Nti ɔno nso sɛ sɛ ɔno abrɛ. Generator no si hɔ kwa. Because n'ano ayɛ baa generator wosa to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  nkura ne nya aso mpo mfa nsua adeɛ. Wɔn ma nsɔ so a kɔmputa yi soso no esi hɔ ɛsɛ yi. Eh? Na nana saa mmerɛ obi nso so nkanea atwa ayi abankrakye panin bi fie ho nyinaa ahyia computers gugu hɔ kɔ a wɔn fa nyɛ hwee. Nana na nketewafoɔ deɛ asɛm awerɛho asɛm awerɛho papapapapa ɛntumi nhu sɛ bɔne bɛɛ paa ne yɛde ayɛ yɛde ayɛ aban bɔne bɛn bɔne bɛn 2016 na ɛstarte adeɛ abɛsi nnɛ Kanea no nya mmaa hɔ. Wotu a hɔ so tuu. A Tuu. a na nketewa ha yi a ɛfiri hɔ ɛba. Na na akɔhwɛ adan paa a ɔno asesa agu hɔ a wɔabɛbɔ nsɛm. Nanso nkaneasɛm nti, dan no sisi hɔ kwa. Nipa no awie ba ɔntumi ntu mma mu. Ɛɛ na sɛ na nkanea deɛ ho hia. Kanea deɛ ho hia paa na sɛ asi awie na kanea ni hɔ a ɔyɛ dɛ. Because ɛba saa koraa nana Ɛnyɛ wɔn a asi awiei a obiara a wagye na nketewa asase wɔ wo nsam biara no, deɛ ɔreka yi no, wodi agorɔ a, ɛbɛbu n'abam sɛ, Ah, na merekɔsi dan koraa wɔ hɔ koraa ayɛ dɛn? Ɛɛ, saa, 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 saa. Nanso na na mentwa ano, mekɔɔ Nwansia, ɛnam nkaneasɛm nti, sɛnea Nwansia kuo no asi abue no, me ara na me ho dwiri me. Ɛsɛ bi koraa gye plɔt baako nya na nketewa, ɛnam nkaneasɛm nti, ɔbɛsi koraa na ɔdwen ho. Eh, nana. Na wokyɛ adeɛ fa saa nana ɛyɛ. Nana na wosɛ ɔma ayɛ dɛn? Nkyɛ sɛ wokyɛ adeɛ fa saa ɛyɛ. Adeɛ deɛ wokyɛ sɛ wokyɛ ma no so biara so na wokyɛ no ayi bi firi mu a sɛ ɛyɛ nana. Nana nketewa kɔ ɛyɛ asɛm no no. Ah, ah, ah. Wokyɛ adeɛ no ayi ah, firi mu a ɛyɛ. Ah. Eh, nana. Ntina sɛ nana wada wɔn ti still wɔn da so wɔn da so tɔ asase wɔ wɔn nsam because deɛ ɛkɔ yi deɛ menyɛ sɔ sɛ obiara bɛba sɛ ɔbɛtɔ asase o. Dansefoɔ adaworo ma ɛna nana ma ahene adaworo ma biribiara ɔma yɛ demarcation nyinaa kama a biara wɔ asase biara wɔ ho fepem a wosi dan a ɔnyɛ ho. Awerɛhow nana awerɛho paa yɛdi ho yaw papapapa yɛdi ho yaw na agya bɛn bɛn ti nana saa na teɛ ana yɛakyerɛ no deɛ ɔkyi yɛ kɔkɔkɔkɔkɔ ɔkyi yɛ ɔmpɛ sɛ ɔhu yɛ no nkoraa ana yɛakyerɛ no ti sɛ ɔkɔ mpi bɛyɛ sɛ fɔɔ nana ayi ma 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 nya ne teɛ sɛ nkurɔfoɔ agyegye plot de asisi hɔ a wei si fie no si ha wei si ha wei si ha sɛ wɔn agyagya plot no wɔ hɔ ɛyɛ nokorɛ na adɛn na aba saa. Dabi nana deɛ ɛteɛ ne sɛ adeɛ baeɛ no ɔkɔɔ nana ma yɛn nti ɔmaa land ɛne kankan town country plan ɛyɛ demarcation pɛpɛɛpɛ nti sɛ plot da hɔ a na ɛsɛ si mu si na nipa ko nyɛ nsi yɛ na sɛ yɛ de yɛ pɛ. Nti ɛnyɛ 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 boapayɛ na wɔafie si ha wɔafie si ha. Na yɛntumi nyɛ saa koraa. Tita nka nti planning fo nyinaa nim lansi nim ho bi. Yɛ biribiara pɛpɛɛpɛ. Ei ei Nana Kwasi Kuro mo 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 asɛm mo asɛm yɛ me mmɔbɔ papapapapa. Ɛdi ho yaw. Edi ho ano yɛakyerɛ no ɛde ɔkyi yɛ kɔkɔkɔkɔ. Ɛkasa ne tamfo no yɛ. Ah. Ano yɛakyerɛ no. Ɔpa face to face ne ne mu deɛ nhyia. Na asɛm a meka no boa ɔno adeɛ nyinaa. Ɛna yɛto aba wie bɛpem nnɛ ɔnsi kuro no mu dodu a hɔ ɔtwam. Ah. Si hɔ ana boa nsi kuro ɔba yɛ yɛ sɛ bi ɔbɛba ɛɛ ɔbɛso baako ni aba ah, ti tra kɔwɔ si ɔbɛgya no nyinaa ɔnsi yɛ hɔ. Nana yɛ asɛm no no. Nana. Asɛm no nana. Nana nyame yɛ adom a me ne regional minister wɔ nkɔmmɔdie nna anɔpa nti mɛkɔ akɔka ne nyinaa nso akyerɛ no ama ɔna afei yɛhunu deɛ. Oh, maame no deɛ nana maame no deɛ wayɛ bi ɔyɛ baatan paa sɛ agya nyame nhyira no. Amen. Na ɛkɔ kanka no sɛ ɔyɛ sɛ post no bɛba. Ah. Ampa sɛ ne bosom post no baeɛ na ɛsisiiɛ nwoma no na ɛyɛ bi dɛ bɛba. Mɛma no afrɛ kɔntrata na wabusa tam ahoma no bɛba. Mɛkɔ hɔ mɛkɔ hɔ anɔpa yi mekɔ a mɛma no afrɛ kɔntrata no abusa no sɛ pole no a maame wode baeɛ no ahoma no a yɛde bɛgu so no kɔntrata no sɛ mmaeɛ wo na woyɛ manta no so afo nti busa no baabi ahoma no because ahoma mmaeɛ no ebi atwam kɔ wɔwasua ebi atwam kɔ kyiribogya a adɛn na ahoma mmaeɛ no bi atumi atwam afiri ɛyɛ saa kuro hwan na kita saa ahoma no mu a ɔde twam firi nanketewa ɛkɔ kuro foforɔ so no Nana kɛ ɛbɛyɛ dɛ paa kɛ ɛbɛyɛ dɛ bɛyɛ dɛ. Nana mɛkɔ mɛtu ho anamɔ ama. Nana de nyame nhyira no. Mm. Nana sɛ nyame nhyira no paa ɔyɛ baatan paa ɔyɛ baatan. Mate. Mm. Nana Kwasi Kuru anɔpa yɛ da ase. Ose. Anɔpa yɛ da ase. Hello Nana. Yo Nana. Mesi anɔpa yɛ da ase. Yo. Monka fra wae. Yo Nana ɛsrɛ wo. W'asɛm yi deɛ nim sɛ wobɛtumi ayɛ. Sɛ mu ma yɛ saa na wo ne Nyame nko ara no bɛtumi aboa yɛ. Amen. Nana mɛ mɛyɛ deɛ mɛtumi biara wɔ nipa afam wae. Oh, Nana yɛda ase. Nso meda ase. Nyame nka ho wae. Amen. Nana Kwasi Kuro. Yamamo yako yako yamamo yako yako yamamo yako yako yamamo yako yako yamamo yako yako. Sompa FM. Ya ya yabo yaba sompa sompa ya ya yabo yaba sompa sompa ya ya yabo yaba sompa sompa. Yamamo yako yako. Sompa FM. Sompa FM. Sompa nie, ɛnwom nie, sompa nie, kaseɛbɔ nie, sompa pa nie, sompa nie, radio nie, yabo yaba, sompa sompa. Hmm. Abusua, wahu region a ɛte mu no. Na nka mebɔ me ho mmɔden biara sɛ yɛne kɔntrata bɛdi nkɔmmɔ. Mr. Brown fa me kɔ ɛyɛ ɛɛ eh, Ɔkyerɛ me kuro no de sɛn? Nkwanta. Twa bi di. Ɔho kwan bi na na ɔmo yɛ no. Naano me nkra firi Twabidi ɛwɔ dua nkwanta ɛkɔɔɛ. Na abusua, ɛyɛ a mekɔ a na mabusa mo sɛ, sɛ aban no mmɛyɛ a, mo nso deɛn na moyɛ ama mo ho? You are the custodians of the problem. Moyɛ the problem custodians. Nti mo nso no deɛn na moyɛ ɛde ama mo ho sɛ aban mmɛyɛ a? Bi na yɛ a na m'ani gye kokwan ahene ho no. Wahu? Yɛ a na m'ani gye kokwan ahene ho no. Sɛ aban no mmɛyɛ bi a, mo nso moyɛ deɛn? Maame nkɔ na me ne ɛyɛ Pat Hayford. Oh, aka. Mepɛ sɛ me ne contractor no di nkɔmmɔ deɛ ɔreyɛ na nketewa kwan no ayi na ayi na nketewa light no. Ɔkyɛ me mpakyɛ pɛ ayi ɛ ɛ ɛ ɛ dua nkwanta ayi ne de sɛn. Ah, kwan no kwan deɛ wɔn yɛ kwan no wɔn ankasa yɛ kwan no wahu mepɛ sɛ me ne kɔntrata no a ɔreyɛ saa light no wɔ nanketewa no di nkɔmmɔ kɔntrata no me ne no di nkɔmmɔ ma me ne kɔntrata no nni nkɔmmɔ na yɛnhwɛ sɛdeɛ akɔ akɔduru Director, good morning. Director, good morning. Director, good morning. Good morning. Bɔkɔ deɛ. Oh, nyame no mo mpa ɛbɔ nti. Adeɛ kye yɛ Pat Hayford group of companies adwumayɛfoɔ nyinaa ho te sɛn. Oh, nyame no mo mpa ɛbɔ. Wɔda Roma, na me ne Nanketewa hene Nana Kwasi Kuru redi nkɔmmɔ fa ɛyɛ wɔn nkanea ho. Wɔda Roma, wo na wɔde saa kɔntragye no ahyɛ wo nsa a, ɛho asɛm te sɛn? Adɛn na besi nnɛ Nanketewafoɔ nnya nya nkanea? Wada ama. Yoo. Yɛ yɛapem so ara mfa na ɛden but yɛpem so ara ma yɛn nsa aka poles no de ama wɔn na na aka wires a yɛde bɛgu so mhm. wires no nso na yɛgu so a yɛredi ho ɛɛ akɔneaba yi ɛm sɛ me no contract no ɛnyɛ mmea ankasa pɛsei Ah, ɛna megyeeɛ na me megyee no sub contract. Okay, okay. Ah, the main contractor no ɛwɔ hɔ na me ma gye no as sub contract ɛna meyɛ. Okay. Nti edu baabi a me nso mentumi nka adwuma no mu asɛm kɛseɛ paa sɛ bi a eh, because edu baabi me me di akyire ɛna obisa Eh, na nketewa hene, na wobisa ayi eh, wawasua asamreman a, me ne no edi ho nkitaho paa, kyerɛkyerɛ no akwan bebree bi wɔ hɔ a mea mekɔ bɔ so ara na ɛnyɛ ayi a na mea maba na mabɛma no eh, ayi bi sɛ ebi a eh, ɔno nso so ntu saa anamon wei ne yɛnhwɛ. ɛna yɛde apem so abɛduru saa mpɛmpɛnsoɔ yi. Nti nea ɛteɛ nyinaa, ne tenten ne ne tiatia mu nyinaa ne sɛ, ɛɛ ministries foɔ sɛ wɔn nhyɛ da nni, wɔn nni nneɛma wɔ hɔ for now. Ɛyɛ wires no, wɔn nni wires wɔ hɔ. Nti ebi ba a, ɛna wɔn ɛbɛyɛ dɛn ɛbɛboa ama yɛatumi abɛyɛ saa adeɛ no ama no afiri hɔ. Saa sɛm bi a, so sɛm bi a ɛhɔ a na makɔ na makɔ bisa ho asɛm. Mekɔ a na makɔbisa ho asɛm but ayɛ sɛ adeɛ no ɛɛ otimfoɔ ti mu a ɛɛ ɔtete wo ntoma nti wɔn ayɛ n'ayɛ wɔn kɔ na ɔkɔ ka kyerɛ wɔn na wɔn sɛ wɔn nti ɛɛ bi ni hɔ a wɔntumi nfɔ so wɔn nti na nka me nso ɛɛ last yɛ ne ɔnabo ɛkɔ hyia ɛ ne nkyɛn nka agya nana wɔn ɔno nso nfa n'ano ntu mmiɛnwɛ. Ɔnabo hwan ɔnabo assemblyman anaasɛ ɔnabo MP. Ɛɛ ɔnabo MP. Ɔnabo ɛɛ ameaw akyerɛ me. Wɔn mfa na no nso ntum yɛn hwɛ agya. Wɔn nso wɔ aban mu a wɔakɔyɛ mpanimfoɔ yi, ebia na ɛɛ ɔkɔ ne yɔnko minista hɔ na ɔde kɔdaa ne sɛ ne nkurɔfoɔ ɛha na ebia na agya ɛɛ sɛ baako mmienu bi da baabi a na wɔn arelease de ama yɛ na nka yɛtumi de aba abɛyɛ. Nti adeɛ no deɛ ɛno ara na egu so yi egu so. Na mo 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 dɔkta mo ka kyerɛ mo ka kyerɛ MP no mu ɛbɛ na ɔde maa mo. Mpakyɛ ɔtuu ho anammɔn na mmom eh, in fact anommɔntuo no me ne no dii ho nkɔmmɔ baako mmienu but ɛfiri hɔ no in fact eh, mɛka sɛ matumi asan adi akyire wɔ ne side hɔ no a na meboa ɛneɛ last yɛkɔɔ no hɔ no me ne assemblyman no ɛkɔɔ ne nkyɛn yɛkɔhyiaa no ma ɔyɛ sɛ Adeɛ kye a ɔno ara bɛkɔ nkran hɔ, ɔkɔ a ɔbɛkɔ akɔhu ministries foɔ no. Ɛhɛn, but ɛm sɛ firi hɔ kɔ no biara no, na ayɛ sɛ ɛɛ mantumi ansan anni akyire kɛse ɛwɔ hɔ saa bi. Ɔkorɛ deɛ ɔka ɛɛde. Nti nkanea adwuma deɛ ɛɛ saa na ɛteɛ. Wayɛ Na sɛ na deɛ director ɛno da, da, director ma menim correct me kakra o. Sɛ na nketewafoɔ nya nkanea a, na sɛ wires no ho ayɛ den a, ɛyɛ dɛn na ɛyɛ wawasua ne yɛfrɛ no sɛn ɛkurosua ne saa area hɔ no nya nkanea na ɛna ɛwɔ different contractor nsam? Nea ɛteɛ ne sɛ contractor no a wɔyɛɛ wawasua no, ɔno ara na ɛyɛɛ ɔreyɛ na nketewa ne wei deɛ no. Ɛna the same contractor no nso so ɔno na ɛyɛ Dumasua mmenu. Na yɛde Kurosua ɛna faa kurom ɛne ada ayi no nso communities no Benua no ne ada communities no yɛde maa different contractor. Wɔn de maa different contractor. Ah, na nea ɛkɔɛ ni ɛɛ wɔwɔsua deɛ no wɔwɔsua deɛ na ebi kan baa area hɔ fɛ. Okay. Ah, wɔwɔsua ɛne Nkrankurom number one, number two, number three. Ɛno no ɛm sɛ NDC time ɛna ɛɛ wɔwɔsuafoɔ yɛ demonstration sɛ sɛ ɔmo anya ɛɛ kanea no vote. Nti ɛbaa saa no na me contractor na magye sub contract wɔ no hɔ no ɔnya contract bi wɔ hɔ no a ɛwɔ ɛɛ Asante Mampong ɛna ɛɛ mɛka ne sɛ Poro district ɛna ɛmaa wɔn ministers foɔ no ɛne wɔn kaeɛ na wɔn de saa bɛyɛ four communities no ɛkaa saa package no de maa me contractor no sɛ ɛbɛyɛ a wɔwɔ ne nkrankuromfoɔ bɛyɛ dɛn wɔn akoma bɛtɔ wɔn yam na nkata wɔn ana wɔn yɛ saa survey no ɛna wɔ sɛ wɔn gyina so de na nketewa ɛka ho bàrẹ̀ mi sɛ ɛɛ ebi ɛkɔyɛ nipasoɔ wɔn antumi amfa nka ho. Ɛna yɛbaa sɛ yɛba bɛyɛ adwuma no, yɛpae te sɛ deɛ yɛ wan ntumi ntwa mu nkɔ wawa so abere a ɛhɔ no ɛnka ho. Ɛna yɛde ɛno nso ɛkɔɔyɛ for approval. Nti yɛde kɔɔyɛ no, yɛde ɛne kuro sua saa kurom benu ano ɛna ɛdɔɔso. Benu nkwanta, ɔkyeman no mu ne adeade nyinaa na yɛde kɔɔyɛ. Ɛna wɔn yɛɛ sɛ wɔn de bɛma China Water. Okay. Wɔn de bɛma China Water ɛyɛ tanki tanki project. Okay. Nti wɔn yɛ sɛ wɔn de bɛma wɔn no na yɛyɛ yi yɛn ni. Yɛ te hɔ ara na akyire me bɔs no san frɛ me sɛ wɔn ama ne mu three community ɛyɛ nan ketewa ne dumasua mmem ɛna ɛɛ ɛɛ ɛyi kyiribogya. Okay. Ɛna mo sɛ okay. Na kyerɛ sɛ ɛɛ wɔde ɛka kyerɛ me sɛ nti yɛnhyɛ aseɛ. Na biribi ni a yɛnyɛ ɛho adwuma nkakra nkakra. Ɛna ɛho high tension post baeɛ ne yɛkɔyɛ ɛho adwuma. Na afei yɛtwɛn LV. LV no afei yɛatwɛn aa a abɛpem ɛnde yi. Nti adeɛ no deɛ yɛgu so. Yɛgu so but nka ne nyinaa no me bɔs no na nka ebetumi abiribu mu mu paa yie. Mate aseɛ. Mate aseɛ. Ah, because wei no nyɛ mmea mi main contract. Ah, okay. Oyɛ subcontractor. Ɔno na nka ebetumi ama mo the rare details of it. Nti wa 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 wadaroma wo deɛ wayɛ adwuma wei akyɛ. Memfa ne sɛ wo yɛ main contractor. Wo deɛ ma me ɛbɛbɛ sɛ kiriw kakra nti nka ɛɛ aban mu no hwan paa na wogye di sɛ nka obetumi awurawura mu aboa sɛ memfa sɛ sɛ wo na woyɛ main contractor a, wogye di sɛ hwan na nka obetumi awurawura mu paa ma watumi aboa ma saa nkanea wei atumi akɔ? Hwan a? Ɛyɛ regional minister anaasɛ MP anaasɛ ɛyɛ MCE anaasɛ wo na woyɛ contractor wonim lobbying, meka lobbying ho asɛm, hwan na ɛsɛ nka obetumi aboa mo? Wa wa wadaworo ma ɛɛ MP etumi edi ho dwuma. Okay. ECE etumi di ho dwuma. Okay. Anaa ɛɛ ya DCE etumi edi ho dwuma. Ɛna sɛ wonya assemblyman bi koraa a ɔyɛ powerful a, ne nyinaa ho sɛ ɛɛ mɛka ne sɛ Ghana yɛ system no akɔyɛ politics politics ɛna party party. Bɛbàjɔ wate aseɛ. Mate aseɛ, mate aseɛ. Ahaa, enti sɛ woyɛ ɛɛ assemblyman na ebi koraa a ɛɛ mɛka ne sɛ wo capacity no anaa ɛɛ wo nimdeɛ wɔ aban no mu anaasɛ sɛdeɛ wo w'ahokeka wɔ aban no mu no ɛ ɛ ɛ ɛkɔ nkan a wo ne obiara kasa wɔ baabiara a otumi tie w'asɛm no ɛyɛ dɛn Ɛma wo. ɛ ɛ ɛdi ho dwuma ma wo. Okay, okay, Ahaa, okay, nti no okay, wɔn okay. mu biara saa nipa a wɔbobɔ wɔn din biara sɛ n'ani abere sɛ ɔbɛboa nko ara deɛ obetumi aboa ama no ayɛ yie. I see. Ɛna sɛdeɛ yɛreka yi nana no nana no nso koraa so ɛka sɛ obetu ho anammɔn nso so a ɛno nso so ebetumi ayɛ yie. Mekae sɛ mmerɛ bi mekyerɛɛ wɔn ɛkwan bi ma wɔn twerɛɛ lɛtɛ wɔn twerɛɛ lɛtɛ ɛmaa ɛɛ consultant copy ɛna meyɛ sɛ wɔn mfa copy nkɔ ministries hɔ. Ɛno nyinaa no, ɛno mu na yɛtwerɛɛ saa lɛtɛ no a ɛboaeɛ maa memfa no sɛ ɛɛ post no ɛbaeɛ no. Nti ɛno akyi no mesan ma nana no frɛɛ wɔn. Ɔfrɛɛ wɔn na wɔn sɛ o once a post aba no nko ara deɛ ɛyɛ den a wires bɛba. Masa baabi a wogyina no nyɛ. Ah ah. Nti. Sompa FM. Nti no saa na so far no ɛteɛ ahaa nti adeɛ deɛ yɛgu so a yɛtu anammɔn na kyerɛ sɛ na kyerɛ sɛ ka mo ne contractors ne subcontractors ne deɛ mo deɛ mo fight bia te sɛ deɛ menim sɛ o fight na kyerɛ sɛ adeɛ no country no mentwa wa no country ne so ɛna nneɛma na wɔn yɛ no esua nti sɛ ɔtena faako do nsa hyɛ ɔdɛm fɛ sɛ metwa ama no aduru me so a wodi agorɔ wɔnhwɛ yɛ a ɛbɛyɛ den ama wo. Ɛno deɛ papa menka nnada o. Ɛno deɛ nokorɛ deɛ, ɛnokorɛ deɛ, ɛnokorɛ na maka akyerɛ wo no. Ɛno deɛ woka sɛ wo ɛduru baabi koraa, ɛduru baabi koraa, ɛɛ transporter no koraa yɛde nneɛma no ama no sɛ ɔmfa mmra no. Ɔbɛtumi aka akyerɛ wo sɛ bi a aban ntua ne ka nti no, ɔni fuel, ɔni fuel. Nti sɛ wo contractor no, woandom ammoa no ebi a fuel bi a, na woka sɛ wote hɔ kwa saa a, ɛɛ wo nneɛma no korɛ mma. Wobɛwu na na nneɛma no nso ɛnso. Nti wodi agorɔ wɔ ne bɛ wɔn sɛ na yɛyi ama kaa foforɔ koraa de kɔ ɛyɛ ɛyi ɛfɛn sɛ ɛkuro foforɔ so. Na obi de kɔ. Ɛɛ ɛna sɛbisɛbi o adwuma no nso sɛnea adwuma no si teɛ no nso no ɛɛ sikatua biara nim. Sikatua biara nim. Nti no sɛ wo nso ebia wo kɔntrata na wohwɛ na adeɛ no a woyɛ no Ebia saa moment no wo nso wonni kaprɛ wɔ wo ho a, na sɛ wo nso woatwi w'ani kakra. Nti adeɛ no deɛ wadaworɔ ma. Yɛgu so, yɛgu so na. Mea metumi sɛ yɛgu so. Nta nkɔpem sɛ ebia bɛyɛ some few months no, ɛnim sɛ aberewa bɛyi puma wo kwan mu. Mo, sɛ sɛ baabi ade no aduru deɛ, metumi sɛ gye sɛ yɛde aniɔdene wura aban no mu. Yɛamfa yɛn ani anyɛ den a, woanhwɛ yi a, national cake no, sɛ cake no sua, kuro no so so, ɛna aban no n'ani nnuru baabiara. Nti sɛ kuro no mu mpanimfoɔ amfa mo nan ansi fam ammoa mo contractors ne sub contractors no a, time bi yɛde blame no bɛma ɛyɛ ɛɛ partyfoɔ so party but wakyerɛkyerɛ mu ama ahu sɛ saa ɛnyɛ mmoa. Sɛ wampusu nnum a, wontene kankan. Ɛnyɛ ya, nneɛma no nni hɔ, nneɛma no nni hɔ sɛdeɛ yɛhunu no. Mate aseɛ. Na mmom Ɛyɛ nkakrankakra sɛnea ɛyɛ kan na ɛduru baabi a ahemfo kyereɛ bi deda bi akyi. Enti ɛno no nyinaa so tumi ma ebia biribi saa ɛba. Na ayi director deɛ ɛyɛ na ɛmmoa sɛ wɔn taa ka sɛ nneɛma nni hɔ nneɛma nni hɔ but sɛ kuro mma no didi to a na me ne na nketewa hene redi nkɔmmɔ sisi a na ɔse wɔn a sisi fie wɔ hɔ no waka akyerɛ wɔn sɛ wo a wobɛtumi no kɔtɔ pole na kɔtɔ w'ahoma na bra bɛtwe. But wɔn didi toɔ so pɛ, wɔn kɔ a wonya materials bi tɔ anaa ne yɛ individuals wɔn kɔfa bɛgu mu so tɔ a. Ɛno deɛ yɛ individual adeɛ a wɔn tɔn. Ɛyɛ individual contractors. Yɛwɔ n sɛ wires no yɛtɔn. Yɛtɔn pole no bi ɛwɔ system no mu. Mate aseɛ. Ɛno na VRA foɔ sɛbisɛbi kafra twi o, yɛ yɛ VRA foɔ yi ɛma ɛwo kanea wo kɔpɛ wokɔ apply kanea wɔ wɔn hɔ a, wɔn twerɛ, wɔn ma quotation ne sɛ kɔ na kɔtɔ saa nneɛma wei bra nneɛma wei, okay. Na wɔn mfa nyɛ kanea no mate ma wo. Aseɛ, mate Nti aseɛ. sɛ wotumi kɔ na akɔtɔ saa nneɛma no nyinaa na ade ba a, na wɔn nso ayɛ dɛn akɔyɛ ɛde ama wo. Nti sɛ obi yɛ willing sɛsi a sɛ ɔbɛyɛ a, ɔbɛtumi ayɛ. Na problem baako a ɛwɔ mu ne sɛ VRA foɔ no, sɛ wo nko, wo individual na abɛyɛ deɛ a, kyerɛ wokɔhu VRA, kyerɛ wokɔhu VRA, na wokɔ na wokɔhu VRA no a, ɛno no ɛnyɛ yɛyɛ aban contract no bi. VRA ɛwɔ charges bi wɔ hɔ a wɔn bɛ charge wo ansa na wɔn nso ayɛ dɛn ayɛ adeɛ no de ama wo. Ɛhɛn, na mmom aban deɛ no deɛ, sɛnea yɛka no, ɛyɛ free. Ɛyɛ free. Deɛ nka sɛ wo nneɛma brɛ no tumi baeɛ a, ɛyɛ free. Sika bi a wobɛtua no ɛyɛ ebi a Energy Commission o wiring na wobɛyɛ no, Energy Commission ho nneɛma nneɛma kakra naa. Ɛnyɛ sika biara na ebi a memfa n sɛ nka assemblyman no a wɔdi anim no special contribution bi, ebi a ɔno ara bɛka sɛ ɔno ara ne ne nkurɔfoɔ ɛnyɛ no, ɔmfa mmoa contractor ne ne nkɔdaa no a ebi a wɔde ɛyɛ adwuma no. Asa that deɛ, nka sikatua biara ni. But VRA deɛ no deɛ, sɛ wokɔ apply wɔ VRA no a, ɛsɛ wofa VRA process mu a wobɛtɔ form, wode Energy Commission certificate yi nyinaa wobɛ provide ɛde akɔ, na afei VRA asɛse sɛ adwuma no a woyɛ no ɛbɛkɔɔ so wobɛyɛ sei, nti bla bɛtua sei, wɔn processing fee ne wɔn nneɛma nyinaa fama wɔn na wɔn mfa adwuma no ɛnyɛ den ɛma contractor. Na afei woyɛ, wofa saa kwan no so a, na afei woanya saa kwan no na woanya wo kanea fɛfɛɛfɛ. Bae sɛ aban deɛ no, ɛna nka Nyame yɛ yadom ma ɛno no tumi go through a, na nka ɛni kwan koraa sɛ yɛma kwan ma VRAfoɔ no yɛ dɛn ɛbɛwura system no mu, because wɔn de ɛhɔ no ama contract. Nti once a yɛde ama contract no, sɛ yɛadeɛ sɛ nneɛma no wɔ hɔ gidigidigidi ne yɛyɛ a, nka VRAfoɔ no nya kwan mɛwura mu. Ebi a 6 months ɛsɛ ɛtumi kyi yɛn nsa firi adwuma no, na afei yɛ hand over ama VRA. Afei efiri hɔ ɛkɔ no na akɔdi VRAfoɔ nsam. Ah, but ɛnam sɛ nneɛma no so ɛmma ntɛntɛm ɛmma yɛ ne nti na no nipa no so no pɛ nkanea no ntɛm na nti no nipa no so pɛ kanea no, wontumi nka sɛ ɛhyɛ aban nsam nti no, sɛ okita ne sika na ɔbɛyɛ a, womma kwan sɛ ma no nyɛ. Ah, mate waseɛ. Nti na saa na ɛteɛ. Mate aseɛ. Director, anɔpa yi yɛda ase paa wae. Yo. Mbakyɛ ɛso wogyina meda so mo. Pat Hayford, abusua, sɛ wate bi, abusua, sɛ wate bi, mema ka kyerɛ wo sɛ obi tena ase na ɔde dwedwedwedwe na mekyia no aboa semasi, mekyia no aboa semasi, mekyia no aboa na ɛyɛ me tan na makoma wei ɛyɛ atu afiri me yam. Ɛnkyiahunu, ɛnkyiahunu. Wɔn wɔ asɛm a contractor no kaeɛ, ɔsɛ sɛ wonya mpie n'ani ɛden te sɛ Honorable Paul Twumbarima, wonya Paul Twumbarima so sɛ na wonya Honorable MCE DCE Kofi Agyeman so sɛ ɔno na ɔpa adeɛ firi Finance Minister Ken Ofori-Atta hɔ a ɔtiresi yaa kɔ Cape Coast na Ken Ofori-Atta mo kɔ nnaase asɔre, ɔte front page or front bench, ɔhwɛ yɛ a wɔbɔ mpa yɛ a, na Honorable DC kɔbutu ne nan ase na ɔsɛ, "Yee, Honorable, Honorable, maa pɛ waa menya o, me nkurɔfoɔ bi bɛbɛ yi bi wɔ dɔm akwam ne ama yɛ ama nkɔ ha abɛ oni ha, nkɔ ha abɛ oni ha, maa kyini saa menhu ne nte sɛ wɔba anaase asɔre a ndeɛ meka sɛ ne wabu nkoto wɔ Finance Minister anim wɔ asɔndan mu na ɔbɔɔ n'abati na ɔsɛ, 'Sorry, early in the morning tomorrow, anɔpa paa, bring the papers to my office.' Na yɛ dɔm akwam St Ambrose na wɔn mo ɛyɛ akatua nsɛm ne wɔn mo school no ho nkrataasɛm da week naa ɔmo aso wa ɛna Honourable Ken Ofori-Atta ɛma ɔmo clearance a ɛyɛ St Ambrose College of Education yɛn mo de ɔmo kaa. ɛyɛ aban sukuu ho a ɛnnɛ ayɛ training college a wɔn ɛkyerɛkyerɛ atikyafoɔ wɔn bɛba out ɛnnɛ yɛti wɔn ka no. That is serious municipal chief executive. Saa time no nso no na honourable MP nso nam ɛpɛ akuafo pa project school na ɔde aba. Ɛnnɛ kɔ Kyerɛmasu na kɔhwɛ university kɛseɛ a yɛkukura si Kyerɛmasu. Wote sɛ MP no kaeɛ? Sorry, wote sɛ contractor no kaeɛ? Ɔsɛ wonya assembly member ne DC yɛ n'ani ɛden a, nneɛma no koraa yɛ load gu nkran hɔ no a, driver ni aban no tua no ka ntumi ka kyerɛ no sɛ fuel ni kaa no mu, nanso na nneɛma no gu kaa no mu na ɛhom sɛ tweetwe. Woanyɛ fast ankɔma no fuel a, wobɛkɔ no ne yɛatransfer nneɛma no de ama ɛyɛ kuro foforɔ so. Ne aka yɛ sɛ oh, next time na ayɛ nipa no nya mmaa ɔnyɛ ready a. Because obi kita fuel a ɔgye de akɔ gyato, okita fuel a ɔgye de akɔ ɛyɛ bantama, na woyɛ load nneɛma no si hɔ ɔtwɛn o. Wote aseɛ? Adɛn nti ɛyɛ a moyɛ saa? Adɛn nti ɛyɛ a moyɛ saa? Nti sɛ ɛyɛ mo hotels, ɛyɛ mo hostels, ɛyɛ mo team a moatete, ɛne mo company a moabiebie no, ɛna yɛpɛ nkanea ɛwɔ hɔ a, nka will they go into this difficulty? Wotwe nkanea kɔ wo fie, wotwe nkanea kɔ wo company, wotwe nkanea kɔ baabi a mosi mo studio ne mo fie ne mo teams ne adeade no, ɛne baabi a mo fie nom ne mo agyapadeɛ wɔ no. Nti mo brɛ sei. Adɛn na mo nipa nipa brɛ saa? Nti wɔn yɛ NDC foɔ nti, NDC foɔ mo nyɛ nipa. Wonyɛ politician, sɛ yɛ nokorɛ a, wo a wobɛtena ase akasa ha yɛ NPP hwan hwan, NDC menyɛ wei no, na wonyɛ politician. You are not a politician because politics is about influence. It's about persuasion. It's about convincing. Change of mind. Ah, ɔkogye tɔ abra kwanom ne wɔn aka ne bi mu nya NPP ne NDC wɔn ma nkyɛgye a mɛyɛ wei nom na obi nya NPP ni aboa papo nom ne hwan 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 wei yɛ NPP ɔyaa na na wadwe sasesa n'adwene mi sɛ madwene asesa magyae kɔ gum yi wahu magyae mekɔ gum because me madwene tumi sesa at any time. Maame nka nkyerɛ mu plain, delegate delegate on the day of voting, delegate adwene tumi sesa. Ɛnyɛ nnɛ tobe tobe na mo yɛ no ɔkyɛ meboa delegate adwene even seconds etumi sesa. Wo utterance baako pɛ that very day no tumi sesa wo suban, tumi sesa delegate bi adwene. Ɛnyɛ about sika bi mu deɛ yɛ sika, but wɔn a wɔn adwene mu yɛ fine no, the day a yɛto aba no, obi adwene tumi sesa firi so ɔbɛto aba brown ɛto ma ɔkyɛn mi ni mu. Nti it's not about deɛ mo yɛ no. Adeɛ na mo yɛ saa. Hwɛ, hwɛ Facebook, hwɛ, hwɛ, mede wo kɔ ɛyɛ Dua Nkwanta. Kuro bi yɛfrɛ wo Twabidi. Maame nkyerɛ hɔ yie. Sɛ woduru Dua Nkwanta na wotra wɔn police station na na wokɔ ɛyɛ wɔn wokɔ Bɔmaa kwan na ana anyɛ saa. Aha. Bɔmaa Bɔmaa kwan dabi wɔn asie hɔ na wɔn kɔ asie hɔ na woduru asie hɔ a, direct opposite asie no, kwan bi da wɔn nsa nifa hɔ. Yɛfrɛ hɔ Twabidi. Nipa egu hɔ no wɔn boro 600 ɛkɔ 700. Wokɔhwɛ nnubaeɛ a wɔde ba Dua Nkwanta nyɛ asɛm ketewa. Hwɛ adeɛ. Wɔn akwan nyɛnyɛ na musa sɛ deɛ na moyɛ. Wɔn sɛ wɔn ankasa yɛ wɔn akwan. Video no wɔ hɔ a bɔ ma me. Bɔ ma me. Hwɛ adeɛ. Wɔn ankasa yɛ wɔn akwan. Ti da bi abusa sɛ sɛ aban ne mɛyɛ yɛ a, what are you doing to help yourself? Hwɛ, wɔn ankasa ɛyɛ. Wei na yɛ a na mepɛ no sɛ aban ne mɛyɛ a, wode yɛ biribi ma aban no hu sɛ wo so woyɛ biribi. Ɛhɔ na ɔnabo firi aprɛmpɛ wɔ no, anyɛ hɔ nyɛ ne dea. Good. Ɛnyɛ akwan na mo se moyɔ no. Mo se mokɔ aporɔbɔ. Mekyerɛ mo sɛ monka nkyerɛ ɔnabo firi aprɛmpɛ sɛ sɛ ɔnkɔ okura a ɛfrɛ no Twabidi a, ɔnkɔ hɔ. Research officers na mote computer no mu a na mo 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 teketeke no. Wei ɛyɛ the pure research. Video na mede ma wɔn no. Makyerɛ kwan no, makyerɛ area no, makyerɛ constituency no, makyerɛ video, makyerɛ audio. Nti wo sɛ meboa a, kɔ. Sɛ wo se MP ɛyɛ tɔ on roads. Na no meka Adongo deɛ kyerɛ wo. Mete sɛ obi ka wɔ radio so sɛ Adongo chip compound wɔn awie anɛɛsefoɔ gum. Sɛ anɛɛsefoɔ kɔ gum mu a na yɛ nnora. Meduru hɔ na ano na awɔtwe ne nnɛ no. Anɛɛsefoɔ egum no nyinaa yɛ mpɔnkye. Mpɔnkye anɛɛsefoɔ nko ara na ɛwɔ hɔ. Ɛne ntwerɛ ɛne nana yɛntwi ɛna mugu Adongo chip compound. Mo nso mo dwa mo anim wɔ radio so ɛne TV so ɛwɔ Nkran sɛ Adongo chip compound anɛɛsefoɔ gum. Oboa me me se oboa. Challenge me. Hɛ, twa bi di nie. Wɔn ho twa bi di. Twa bi di nie. Wɔn ankasa na ɛyɛ wɔn akwan no. Wɔn ankasa na ɛyɛ wɔn anaa wɔn nso yɛ NDC foɔ. Maame sɛ me nsa bɛka voice na nyame yɛ adoma na ɔtwe sɛ nnɛ. Mede nkuro bɛyɛ sɛ 12 wɔ Dua Nkwanta, Bɔmaa, ɛɛ ɛfɛn sɛ Twewa ho Nkwanta ɛne saa area hɔ nyinara bɛbrɛ wo. Na yɛbɔ awura na mede abandoned projects ɛwɔ Dua Nkwanta, Tano North abrɛ wo. Wo werɛ bɛho. Bɔ no wɔ ha, wode bɔ no wɔ ha, bɔ no wɔ ha, bɔ no wɔ ha, bɔ no wɔ ha. Abusua, mesi me no, ɛɛ, opa kɔ soro bra fam, Bono Ahafo mantam no, three regions ne nyinaa kita me sɛ kosua. Me wura baabiaa, me na meyɛ nkurasefoɔ nyinaa hene, nti me no menkɔ regional capital o. Mete regional capital ba menkɔ regional capital. Nti nsuo tɔ wɔ Sunyan, nsuo tɔ wɔ Gɔɔso anaasɛ Techiman na ɛyɛ me ya because ɛtɔ gu regional ministers, ɛtɔ gu DC foɔ kaa so a mfasoɔ mma so. Ɛntɔ ngu afuom na menkɔ hɔ na menkɔhwɛ akuafoɔ program sei. Akuafoɔ ɛbrɛ de bankyene, bɔɔdeɛ, aburo, ɛba, cashew. Hwɛ kurase deɛ ɔte twa bi di. Ɔnom tea, yɛpɛ ne mmerɛ a ɔnhu. Saa mmerɛ yi wɔn ayɛ tea de ama akye kosua de cheese nneɛma twitwa twitwa salad, lettuce de agu mu, wadidi amea wi se tam as public office holder wokɔ ayie. Car no so koraa a wote mu no nyɛ wo na wotɔ fuel, fie no a wote mu no wontua light bill ntua water bill, wo mma yɛasan nso de wɔn rekɔ classes, hwɛ wo nua brɛ a ɔrebrɛ, hwɛ wo nua brɛ a ɔrebrɛ. Wo se menka m'ano ntom na meyɛ NDC ni. Enti na wɔn ɛto aba maa mo korɔ na nketewa koraa no mo se wɔn yɛ NDC foɔ. Na me a mekɔ nkura no ase na meyɛ NDC ni anaa dɛ? NDC foɔ wɔn nyɛ ntwee. Wɔn nyɛ nkwakuo, wɔn yɛ nipa. NDC foɔ nso ba power a, wɔn bɛka akyerɛ me sɛ oo Nana Poku Piesie ɔyɛ NPP ni, tama mewɔ Moonlight FM saa. Wɔn se meyɛ NDC, NPP. Ɛnɛ me ba wɔn se meyɛ NDC. Mɛkɔ so ayɛ NPP ne NDC ne saa mewɔ nnɛ mewɔ ha ɛne mo ha kɔpem sɛ meka nso a moyɔ ɛne woanyɔ nso ɔbɛto aba atia wo 2020 manka nkyerɛ mo meka kyerɛ mo me former station sɛ mɛma ɔmo ato aba atia wo Derrick Oduro wofrɛ no I'm in a flight I'm in a flight saa sɛ DKM God Islam I'm in a flight wano gyɛgyɛgyɛ I'm in a flight nam sɛ hwɛ walu pere no bɛsi fo sɛ gyɛn womfiri bio Nyame nka Nyame animuonyam sɛ esifo ngyen mɛjɔ dɔre koduro ɛnforo alupre no bio I'm in a flight go to the flight meka kyerɛ Nkran Kwanta MP mekɔ German North German South ɛkɔ dii 8 hours kyini nkurom mene ɔkyerɛ me mu yɛbaa na mfie ase na meka me radio so this is what I've seen I've heard these are the problems Ma boa yɛn yɛto aba pa yɛ saa afei yɛnto aba o yɛnto da ma boa yɛn yɛ brɛ ee mo kasa mo kasa na ɛkɔ mu o mo kasa mo kasa yɛ yɛ amanfo mo bɛhwɛ o yɛ twabiri ma yɛ ni o sɛ yɛ kwan yɛ kwan nya ketekete yɛ kwan nya keteketekete sɛ wahu mo a mo hwɛ kɔbla lewe pa da bia na atwi bia bɛyɛ yɛ aduonya aduonya pipe wɔn nso wɔn kora no a borehole 4 million. Ɛno nti a na mepɛ Kenneth Agyapong asɛm no. Ɛno nti a na mepɛ Kenneth Agyapong asɛm no. Mo nso ɔyɛ nhwehwɛanimu. Wei ɔde bɛyɛ nhwehwɛanimu. Kuro te sɛ Aduonya, pipe asɛe, 4 million, million million nan. Ɛnɛ mokɔ ayie ɛwɔ NPP mokɔ ayie busa ho sɛ nsaa dodoɔ sɛn na mɛbɔ. Pɔle, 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 2 million, 200 million, 50 million, waste of money. We need 4 million for the people of Aduonya to get water fetched and drink to come and vote for you. Ɛnam nso kɔpɛ voters ID Ghana card a isɛ otua 2.8 2.9. Nyame nhyɛ nyɛ anim nyɛ na nka yɛmfa saa Ghana card no ɛna nto aba na meme nkɔtua 2.8 ɛnkɔgye Ghana card na wowie a waba bɛka kyerɛ me sɛ memfa nkɔto aba mma wo na bɛdi MP na ma menom nsuo wei ɛnka yɛgyi mi papa mento sɛbe ka yɛgyi mi papa menkɔtua 2.8 ɛnkɔgye adeɛ a ɛbɛkyerɛ sɛ meyɛ Ghana ni na ɛduru 2024 a wabɛka kyerɛ me sɛ saa Ghana card na mmea mekɔtua me ho sika no memfa nkɔto aba mma wo maame ne wo papa ɛne wo nua na ɔno mmɛdi member of parliament na wowie a mabɛnom nsuo wei ɛwɔ Aduonya. Oh, no problem, wode mo nkɔ nkɔtua na mongye. Ɛduru hɔ a sika nie, me card nie, tua me ka na menkɔto aba no ma wo. Tiatiatiatiatiatia sɛ ɛba saa saa campaign naa na mɛyɛ because kadua deɛ ɛnim sɛ NPP ne NDC ɛwɔ mu because meme nkɔtua 2.8 million kɔ nkɔgye voter ɛfrɛ ne sɛn Ghana card na wowie a wabɛka kyerɛ me wɔ nsuo wɔ mu. Hwɛ, hwɛ, join me wɔ Facebook, hwɛ nsuo nipa dasani nom. Hwɛ na wabɛka kyerɛ me sɛ sɛ Ghana card na ɛde bɛto aba a memfa Ghana card ne nkɔto aba ma ebi a Millicent Amankwaa yɛ boa anaa memfa nkɔto ama ma Ignatius Baafo awu a na mewie a maba abɛnom nsuo wei deɛ a ɛne na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ me sɛ magyi mi anaa. Ei, menkɔtua Ghana card sika mmɛto aba mma wo na wɔmmɛda Land Cruiser ne Tundra mu na wɔmmɛsisi mo afie, ɛntetetete teams, ɛmmiebiebie hotels, radio stations, filling stations, monnya mo ho se tam na mo no momfa nsuo a me mepɛ bi ano no ɛmfa mpete mo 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 hotel gardens mu na memmɛnom nsuo wei. Ei, ɛne aduonyafoɔ na nka yɛadwene wɔ akyire. Tie, tie, tie twabidifoɔ, tie twabidifoɔ. Yɛ kwan yɛ keteketekete sɛ wahu mo a mo kɔbla le pa da bia na atwi bia bɛyɛ yɛ kwan ɛ nyame abɔ apem kɔ wu twa bi paa nyame bɔ nyame abɔ na sɛ ɛka obi anadwa na yɛ fa hefa. Wahu tie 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 foforɔ. Saa da na mi bɔ fɔm na mi ka fɔ ɔba ya ha mi ku fɔ. Ɛyɛ adoma na ɔtwe sɛ nnɛ na ɔtwe sɛ nnɛ mede wɔn bɛba ha na me ne ayi ɛfrɛ nsɛn kuro no so DC MP deɛ mefrɛ no a ɔmfa nti ɛno no ɛnyɛ masɛm ba me mɛkɔ akura no so hɔ bio yɛbɛsi akɔ hɔ bio na maka yɛ sɛ nkurasefoɔ nyinaa hene ne me kuro wei yɛfrɛ no ɛyɛ twabidi Nti wo deɛ tena dua nkwanta na yɛntɔ mobile phone ma na yɛntɔ credit ngu so na yɛn pushi messages ne ma wo na wafrɛ ɔnabo papapaa ɔnabo papapaa ɔnabo papapaa. Wo deɛ ma ɔmo gyegye so grounds yɛ fan club foɔ grounds yɛ fan club ma ɔmo gyegye so. You can buy the delegate but you can't buy all voters. Nipa adwene sesa. I'm telling you 2024 bɛyɛ mu sesini both NPP ne NDC. Both NPP ne NDC ɛbɛyɛ mu sɛ sini. They say 2024 na records will be nsi da. You will get an empty ballot box in this region. Empty ballot box, untempered empty ballot box. Ballot box no yɛ nsom, don't temper, but ma ne nsi hɔ. Mo nto aba na mo abɛfa empty ballot box na mo de kɔ na mo ahu sɛ yes, nkurasefoɔ ngyimi. 0543 Ɛyɛ bisiketi baako pɛ na aba dwa so. Bisiketi baako pɛ na aba dwa so. Mepamokyɛw, anɔpa yi sɛ wogya wo ba hɔ akɔ ayie, engagement, wedding na outdooring a, mesrɛ wo, bisiketi baako pɛ na aba dwa so. Mesrɛ wo adaroma, tɔ bi fa gya no, ɔnsu. Tɔ bi fa gya no, ɔnsu. Yɛfrɛ no CBL West African product. Ɛno no, wonhu no yie. Wo so wohwɛ manchi, manchi cracker. Wo deɛ kɔ maame bi a ɔyɛ provisions ɛwɔ night market baabi a wɔtɔn nkooko no. Ɛsram hɔ saa, menim Frames, menim Linda, motoa so saa kɔpem Mantiales hɔ. Wo deɛ ɔkɔ a so wohwɛ ɛyɛ manchi. Munchie Airtime Cracker, Munchie Ginger Biscuit, Munchie Digestive, Munchie Milk Crunch, Munchie Milk Shortcake, Munchie Jam Biscuit. Wode ɔso wohwɛ Munchie, wode ɔyɛ ɔso wohwɛ Munchie Cracker, Munchie Biscuit ne bi no, ɛyɛ M U N C H E E, Munchie Biscuit. Ɛno no no, Divine Miracle, Ɔhemmaa Enterprise, Ɔboase Bitters, wonya mankye no a na wode miso fruit drink de abɔ so hɛɛ biscuit wei ne miso. Afei wowie a relax ɛwɔ wo mpa mu, Royal Foam da mu. Wobɛhu sɛ na woayɛ dwofoo ba saa tam na wo nkyɛnsee no ɛyɛ Joycam roofing paper na wobɛhu sɛ dan mu hɔ yɛ nwununwununwununwunu. Wosɔre yɛ pɛ Mankye no, deɛ wɔde ginger ayɛ no, wodi mee wie kama a, within bɛyɛ 2 hours wobɛhu sɛ sɛbe na wo ho asosɔ wo so. Wosɔre sɛ wokɔ tiafi a, kɔ Anatabo Ventures water closet wɔde aba no bi. Afei, woda sɔre pɛ, kɔ wo farm n'akyi, farm yard garden, na kɔpɛ agrochemicals a, Jackets Agrochemicals, Adom 480 SL. Mepakyɛw, sɛ wo ba no bɛha adwene a, fa no kɔ Herlies International School. Holidays ne days a wopɛ sɛ wokɔ nyinaa no, wɔbɛgyina ma woakɔ w'ayie ne wo engagement ne adeade aba. Yɛmpam school fees. Herlies International School, Kuzuni Enterprise, 21st Clinic, Bono, dabi. 0543 Ma menkyea Auntie Alice ɛ. Yee, saa mmere na ne yam hyehye no sɛ yee mba yi. Auntie biribiara ni hɔ. Ma menkyea Ɔsɔfo Amisa Gethsemane, Odiyifoɔ John Taylor aseni no no, ɛne Prophet David Akwasi Kyerɛmɛ. Ɔho te sɛn? Tonket, wo ho yɛ? Good morning. Good morning. Mepakyɛw, yɛfrɛ me Kofi, mekasa firi Abesim. Abesim, yɛntie o. Nana Poku, Nyame nhyira wo ate. Amen. Eh, yeah, wo pɔ program na bra bɛgye tɔfe baako di wae. Yoo. Na, Nana Poku, me se me tie wo papa, na nea wo ka no nyinaa so yɛ nɔkorɛ. Sese me nso yɛayɛ ayi a, sɛ ɔmo sɛ ɔmo mmɔ yɛ a, yɛaganase a, yɛ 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 yɛbɛto aba no deɛ abesim Sunyani East deɛ yɛbɛto, by skirt ambra so bɛ tia. That's all. Because skirt ambra so tia because yɛayɛ sɛ NPP NDC sɛ woto eh, Sunyani East from 92 yɛnsesaa mu da. Woyɛ a yɛsɛ wode prako gyina NPP na de nipa gyina NDC a yɛbɛto ama prako akɔ parliament no wantumi ankasa koraa ɔbɛyɛ ho yɛbɛsesa mu. Nyame nhyira wo. Meda wo ase bebree. Meda ase. Mese afe wei empty ballot box bɛyɛ adwuma. Wo deɛ don't temper with the electoral material no. Ah, ɔbɛba na ballot box no si hɔ. Ɔntumi mmusuo bi sɛ hɛ na nketewa fa dɛn na wanto aba. How dare you? Good morning. Good morning. Ìbàjẹ́ hwan ni? Ẹ̀fẹ́ mi Abúlé kẹfẹ́ fi àhàf Kenya ase number one. Kenya ase number one. Mpatsɔ ha mi. Mpatsɔ yẹn ti o. Nana Poku. Nyame ɔmo a wɔnhyira wo paa na ɔma wo so ɛnuru baabi a wopɛ sɛ wo vision baabi a wopɛ sɛ wodu Nyankopɔn ma wonkɔduru ɛfiri sɛ wo wokasa ma ahiafoɔ wokasa ma wɔn a wɔn nni bie. Amen. Hwɛ ɛnɛ Ghana ha yɛwɔ no nɔkorɛ ni Ghana ha bi mu hmm. nti mo mo sɛ mo bɛma nipa hu nɔkorɛ nti mo nkyerɛkyerɛ na nipa wɔn de ahyɛ wɔn adwuma na mo de meyɛ NDC ni nti wo deɛ NDC ni bɛgyina koraa yɛbɛtɔ wo deɛ meyɛ NPP ni nti mo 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 nkasa nkyerɛ amanfoɔ na amanfoɔ nte abatoɔ no ase hmm. sɛ nipa no ɔba no wotoma no ɔnya deɛ ama ntoma no. Hmm. So saa deɛ na ama sese ama bebree mpuntu abɔ ebinom. So yɛ kenya ase kenya ase kenya ase kora saa na teɛ. Hmm. Yɛtua yɛ ɛ ɛfam tɔnte ɛyi hɔ ahwan yɛto aba ma NPP NPC wɔn na akɔ saa ɛ ɛ nana apoku yɛhuru hwee. Mo nsesam. Ah yɛhuru hwee. So Enti nana yɛ mema wo nti ase. Meda ase. Na adwuma yɛ. Maame nkyia Kenya ase number one number two. Na menkyia ntɔtorɔ se Jedu ɔmahini so. Good morning. Pacho good morning. Wo din wo kasa firi he? Mekasa bi mekasa firi Abusintan ano. Yɛn tie o Abusintan anofoɔ. Nana Poku deɛ ɔyɛ no deɛ m'ani agye ho paa. Hmm. Nyame nhyira wo nea woyɛ no. Ɛbɛboa ma aman no akɔ so. Oh. Ade baako ne sɛ, ɛyɛ MC eh, Asukum. Wokɔ hɔ a, na waka akyerɛ wo sɛ ɔbɛba. Ɔba bɛboa mo. Hmm. Wobɛto ani a, wobɛkɔ obi no ɔmfi wo. Yɛ akɔhu kɔmiti wei ne yɛakɔ. Abesimfɛ no yɛkɔ a no nyɛ. Yɛkɔ yɛade bɔ no yɛ sɔfo bama afuom. Ɔmbɛdu yɛ no, sɛ ka ɔmde ayi no bɛsɛnde a, ɔmbɛdu yɛ ɔma ntumi ama. Nti nneɛma bi wɔ hɔ a makua no a yɛyɛ no sɛ yɛndi anaasɛ ebi a yɛnyɛ no den a, sɛ na ma yɛyɛ afuo no a na nneɛma no asɛe, yɛyɛ afuo no a na nneɛma no asɛe, yɛyɛ afuo no a na nneɛma no asɛe. Ɔ yɛ sukuu nso a ɛwɔ ha no, yɛaka sɛ ka ebi a kɔmɛboa yɛ na anka yɛmmɔ so sɛ ɛbɛyɛ a yɛn nkura no bɛtumi asua adeɛ na ɛno wɔ hefa? Sukuu no wɔ he? Mpakyɛ wɔ Tana no. Tana no ɛwɔ Abesim. Abisim, abisim tana no. Ɛwɔ hefa saa? Kyerɛ me na memmra hɔ. Wɔn sɛ wodu ɛɛ eh, tana no kwanta wokɔ nkrankuro na wobɛbranche wo nsa benkum so. Ah, mahu, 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 mahu hɔ. Mɛba hɔ wae. Yɛkɔ hɔ, yɛbɔ no amaneɛ. Ɔno koraa no ofiri abisim ha nti kan adie mu a. O sɛ wadi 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 assembly ma wadi presiding member na ɔde adi MT hɔ abisim deɛ ɔno ano die ma. Ɔmo abesimfoɔ koraa mo ti yɛ sɛ ɔno abokɔsi ɔpɔn so koraa ofiri abesim. Mpatsɔ ane. Nti ɛsɛ nka sɛ abesim mo develop paa na mo ayɛ sɛ konte be no. Ɛhɔ nyɛ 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 nyɛ. Hello, good morning. Morning sir. Mpatsɔ hwan ni? Kama. Ɛ nkurɔfoɔ na yɛ nkurɔfoɔ na yɛ wɔn akwan no kama kama kama. Kama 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 kama. Mo address politicians no kama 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 kama. Kama kama. Kama, oh, na meya. Wobɛsen akɔ Twabidi. Woanhwehwɛ mɛkyerɛ kwan. Uh, next week mɛba abɛsi akɔ hɔ bio. Me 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 ya me ba me nkra nti no. Wei deɛ me ba mɛfrɛ wo. Mate mate. Wonim eh, eh dua nkwanta. Megyina assembly man. Mekɔtɔɔ cement 15 bags ɛkɔmaa camp sofoɔ. Ɛno na wɔde cement wɔn school dam. Mesɛ tu bɔɔla dua nkwanta. Me nko ahu. Mekɔgyina assembly na ɛsɛ m'ani adin. Nti ama yɛanto ama me. Mete ase megyina. Bɛsɛ gyina. Na wɔde wei no wobɛɛ ka hwɛ me. Na hwɛ dua nkwanta toilet ne bɔɔla nea ayɛ. Ah masa. Nneɛma ɛtan. Ɛsɛ w'ani paa. Ɛsɛ w'ani. Wobɛka sɛ yɛni yɛni DC wɔ ha. Ɛna MC wɔ ha. Ah masa. Wode nyame ne ɔnyɛ adwuma. Mebakyɛ me wia me de mm. akyea me nɔmba no bɛto dwa nti yɛ afrɛ me baa no mafrɛ wo wae. Medase medase. Medase. Me se hɛ magyina assembly man three times. Afi na ano ɔmo frɛ na na ma sɛ hwɛ me. Daabi o. Sese no m'ani abere sese meyɛ brahafo nyinaa meyɔ. Meyɛ meyɔ o. Meyɛ meyɔ nti wode mo nim assembly man. Ai. Good morning. Good morning. Pacho hwan ni? Nana Abulai. Abulai. Abulai ɔfirafira abisim no. Yɛn ti o Abulai. Ha yɛ wɔdɛ mpakyɛ o. Sɛ kwan ho asɛm na naano de mmiri tu wɔn anim no. Anyɛ abisim deɛ no. Ayi. Ah. Continuation. Continuation hɔ no. Ɛna mesrɛ mo aka ka mo ho asɛm. Eh, naano mbɛsene twam kɔ dua nkwanta nti next week mɛba hɔ aba abɛhwɛ wae. Yo, paakyɛ wo bɛhwɛ na me anka bɛ me dɛ paa. Mɛba, mɛba wae. Sɛ wɔn yɛ kuafoɔ hene wɔ bena ha fa. Eh, mea. Mɛba abɛhwɛ mo akwan na ma mo wae. Wɔn na bɛtua aboa yɛ. Meda ase. Eh, baako ni aba o. Hwɛ hwɛ baako ni aba. Sɛ nsuo tɔ a hwɛ hwɛ baako ni aba. Miracle school mu nkyɛn hɔ na ɛhɔ kankankankan tantantan na kurom ha sɛ awia bɔ na sɛ adeɛ kye a kuro no mu kankan. Sunyan kuro no mu kankan. Good morning. Morning nana. Bàjọ́ hwan ni? Nkasa firi Abisim o. Abisim. Ah, nana. Ɛna abisimfoɔ mu tie radio no paa. Ah, eh, nana me deɛ menyi mfiri hɔ o. Me deɛ meda hɔ saa so mpa deɛ. Menni hɔ a. Meda ase paa. Yɛntie wɛ maame. Ah, ah, nana deɛ meka ne sɛ yɛte abisim. Yɛ eh, MCM eh, Kwasi Pɔno na ɔda ha. We, so, Kumi a ɛyi eh, so nana Kumi nso da ha. Na ma yɛ yɛ mantam nyɛ korakorakorakorakorakorakorakora. Saa. Waa sɛ ɛde kɔ didi nsuo tɔ ahwɛ baabi ayɛ na yɛte ha ɛno yɛ mpia wɔyɛ sɛ yɛbɛto aba anana. Nka wo deɛ wɔ agorɔ nso a yɛnni nyawo o. Na yɛbɛto aba woyɛ mantam mpɔnkye biri dwambiri nantwibiri atwa yɛ soro ha nyinaa ahyia. MC ne no ntumi sɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛba na me metwɛn sɛ yɛbɛto aba a bi bɛsi ase ɔba abɛyɛ mɛtwe aba pa agu ba aba abom bi. Dabi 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 dabi. Nana yɛ kɔ so ne deɛ ɛnyɛ o. Nti deɛ ɛteɛ ne sɛ maame abaa deɛ ɔtwe a ɛnyɛ nti deɛ ɛteɛ ne sɛ aba no wanto a ana ɔfrɛ ɔba ofie na wopam no a problem biara ni hɔ me na mede me fie mesi fie akɔ. Sɛ deɛ asɛnka. Ah, mate a mate. Nti Nana, yɛda wo ase. Wo deɛ da ko kasi ha ne bɛyɛ sɛ abesi nsɛm anka wobɛhu sɛ yɛ mmɔbɔ paa. Mɛba hɔ, mɛba abɛhwɛ hɔ nyinaa. Wayɛ. Yo, yo. Yɛmfa mmienu bi na afei yɛmfa nsi na sportsfoɔ no mmra 0543989989. Good morning. Nana Fuku Kiti Fasonkyɛ. Ɔgɔrɔ, ɔgɔrɔ. Nana n'anɔpɛ yi ma menkyerɛ na mema waba so mfa n'anɔpɛ yi wɔyɛ nkurasefo no adwuma papa. Na meyɛ adom a next 2 weeks ɛyɛ Sampa. Mate. Why? Na mɛba abɛ mɛgoro hɔ sɛ mɛgoro mɛgoro hɔ sɛ kuro fasa no. Mate. Ah. Na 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 nim sɛ na ado okue da nkɔnkɔnsɛm bi si Sampa deɛ. Dabi o. Oh nana papa wadi mfie bɛyɛ 60 years. Yɛn nua no na nkurasefo yi bi kyekyere nantwie wɔ kurom. Papa no ɛrefa hɔ na na kraman bi po nti ɔkɔ n'akyi na onim sɛ nantwie na nantwie no kukuru no. Ɛde na bɛbɛn de ne fi hɔ. Saa mmerɛ me ne wo kasa yi, papa no aka baabi a ɔhyɛ fridge mu sisi yɛ ɔtiatia ne kun no koraa. Sampa tulo kato ne fie. Nantwie so wamfa na mbɛ wammɛma nta no kurom saa na nyɛ dɛn? Oh, senior. Na nantwie no deɛ Nana Poku Pesi menam menam mehu nantwie no ɔso saa da. Saa. Ɔnsɛm kɔfɔ no firi. Esire mu wɔde bɛyɛ yɛde bɛyɛ salla. Oh. Nana papa no awu a me ne wo kasa ɔhyɛ firigye mu o. Oh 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 nka ɛnyɛ ne bɔne so so o ɛyɛ asiane. Asɛm wei nti nyame mfa papa ne kra nsi yi. Nana ananɔpa yi yɛbɛbɔ wɔ ba so papa. Na nana ma me mmɔ yɛ DC aba so wɔ ha kakra. Wɔn sɛ senior efiri pɔnkɔ kwanta te sampa na kwan ne nyɛ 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 nyɛ. Mma hɔ na ɛnyɛ. Ɛnɛ DC sɛ Kwan no wɔma mu dwiri ma na yɛ rough road prɛko. Ɔsɛ kotare nso tutu saa no a ɛnyɛ nti ɛna me no kasa yi wɔn gu so a wɔn dwiri ɛma sampa ayɛ futuru kwan prɛko ɛnti na drivers foɔ no nam so a aten sɛ na ɛyɛ kakra. Si na menkɔ me nsɛm so kakra dabi te sɛ na abɔ nana koko a hene aba so wɔ hɔ nɔkorɛ na si na ɛfiri sampa to koko ano. Hmm. Ao si na yɛ bɛ to aba yi yɛ to aba ni wie yɛ kim politics fo yɛ a ekum Ghana yɛ o ɔmo sɛ ɔmo to aba against NPP ni MP ɔwɔ hɔ si na fi sampa to koko a kasu ɛwɔ hɔ ɔmo dwiri ni nyinaa gui si nea ɔmo dwiri gu yɛ bɛ pɛm nɛ ɔmo nyɛ hwee wɔ kwan no so. Na mesɛ wode moto nan so a gigigigigi mesɛ ohwew a ne obi bi onsono ne wakoma nyinaa wɔ so. Nana nti neɛ Temanfoɔ a wɔn ka su wɔ hɔ rebisa sɛ, Enti wɔn gyae ma na wɔn ɔsesa wɔn ka su a, anka bɔne bɛn na wɔn ayɛ? Ɛnɛ ka su no wɔn dwiri guiɛ no, wɔn asa gyinagyina no kaa kwan no nkyɛn no, na wɔn dwiri guiɛ no. Nana ɛne me tentene a yɛ pɛ o. Te bɔne bɛn na saa kokoa kwan no so na wɔn yɛ yɛ abɛpem nnɛ? Me de ne yɛ a yɛ ma awerɛho sɛ Nana, NPP aban ara na ɛsan te akonnwa so yi, aban yi nkyɛ nyi. Kwan na wɔn yɛ ne ha kakra na wɔn agyae ne nyinaa, beebia ne hɔ a wɔn yɛ. Nti nana gyenene kwan yi ɛfiri sampa to gyenene kwan na ɔmo yɛ yi ne nyinara ɔmo agya yi mfidie wɔ ɔmo asesɛ ne nyina nti yɛ bi nsɛ yɛn ho sɛ na yɛ kooko de dɔn na ɛni kɔntrakt mu anaa ɛna ba saa no timanfoɔ ne bi sɛ o nso sɛ aban ne kyɛnyi yɛ na wɔsɛ sɛ aban akyɛnyi aban kyɛnyi nana na de to so a wɔyi ne DC ne a ɔhwɛ so ha a still mpuntunwuma bi ani hɔ a yɛma no district Ɛrekɔ so, na awerɛhosɛm a ɛwom Nana Poku Piesie, dwa a wɔde 14 billion yɛn sɛ nsuo tɔ a, me de Sunyanifoɔ mobɔ dwa wɔ hɔ, Berekumfoɔ moba. Sɛ wokɔ lɔ di ntorɔ a, monka sɛ medi ntorɔ. Nsuo tɔ a, ɛkyɛn apu. Gye sɛ wɔn nyinaa kyɛ wɔn nneɛma firi hɔ. Ɛmfa last person na sports for bra. Good morning. Good morning. Good morning. Wàtò hɔn ni. O maame age. Maame age wagyina so akyɛ kafra wae. Yo, ɛkyɛ saa na yɛ bɛba. Meka sɛ bi bɛhyia. Mahu. Aha. Mepa kyɛ o, ɛda no a mebaeɛ no me meka dɔkta bi ho asɛm. Ah. Ɛɛ, na mahu sɛ obi de dua bi ato so deɛ, na mennim sɛ bi a ɔnya srɛ ɔnabo anaasɛ sɛn. Ɛɛ, mefrɛɛ assemblyman, ɛna mefrɛɛ panyini baako na ɔka sɛ ɔbɛkɔ akɔyɛ ho adwuma, nti ɛde dua abɛto so deɛ a na ebi ɛyɛ ɛno a wobaa ha na. Ah, ɛneɛ wɔn de dua, Nyame nhyira wo paa. Mate, mate. Ɔnto nkwa nnam na boa yɛ saa. Mate, mate. Nyame nhyira wo. Meda ase abusua. Time up. Sports foɔ no aba, wɔn de sports ɛtoa so. Good morning. Yaboo!